Onua, mema obi biara kye ma obi biara akɔ aba de wo ba Emergency Ghana TV so na wiase mu ha deɛ wo ba yɛ abɔfra bɔne a ɛmfa ho ne akyerɛkyerɛ anaa hwe a wobɛhwe no koraa no still naa ɔyɛ abɔfra bɔne. Ɛyɛ Adam Munkaila a ɔtwa ntorɔ de to ne maame so sɛ ɛyɛ pira no apira ne maame anim ho bie no afei deɛ abɔfra yi san bɛkaa sɛ ɛnyɛ ne maame na mmom no Ɛyɛ Assemblyman ne yere na ɛmaa no kɔtee pɛ a ama wei nyinaa akɔ akɔba. Na yɛafrɛ Assemblyman, yɛnkɔ nkɔtie Assemblyman n'anom nsɛm a ɔde too dwa ɛne kyɛw pa nso a ɔrepa ɛyɛ ne maame mmra na ɛba nso a ebi san toa so bɛsa ahwɛ de aka ho. Anadwo a menyini sɛ kaa bɛtumi afa. Menyini sɛ yɛ wɔn nko ara mpo na ɛbɛgyina kaa no mfimfini a, obiara ntumi ntwam. Akwadaa nti. Ne bia ntumi ntwam. Ade wɔ kɔ so yɛ sɛ suban yi firi hene. Wei so wo maame na kyerɛ wo. Wei si na wo wo maame. na kyerɛ wo. Oo wɔtiefo asɛmɔni ɛ. Wei. Wɔ papa kasa no wɔ su. Ɔpapa kura suro no. Ɔpapa suro no o. Wɔn mu suro no kɔ ɔpapa suro no kɔ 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 kɔ. Wɔsi gye sɛ waba ha ama yaka deɛ yɛ ansa na ɔde ne osuro no. Osuro no osuro ne ba. Papa de kasa no wɔ su. Osu kyɛ sɛ bɛrima a papa no tiktok ɔno ne tenten sɛm saa ɔden papa a ɔno suro akwadaa sɛ ne ba yi mama ana wosɔ ne nsa kyerɛ ɔtumi sɛ bɛrima bɛrima nie na ɔno nso osuro akwadaa wei papa ne kurom ɔfɔ pɛ n'asɛm ɛna ɛsɛ yɛfiri kurotie kɔ kurotia yɛkɔ kuro ɔde nkyia saa ɔsɛ ma bɛtena ha mfie bebree menya asɛm da Ɛnyɛ ne ba yi a, ɛnyɛ nkate bɔne yi a. Wama sese awareɛ papa yi sɛ awareɛ koraa awura ne tim sese. Ɛn sese wɔ sɛ ɔyɛ yi a ɔde ɔde ne maame bɛkɔ. Ɔde ɔmaame bɛkɔ sɛn? Ɔde ɔmaame kɔ sɛ wɔne ɔbaa wo mako mako ma pɔle pɔle tɛn. Ɛnyɛ wɔn mo mmienu nyinaa ba. Mo nyinaa mo ba. Mo deɛ mo kɔ wo ɛyi na akora ne yɛ deɛ a mo ba. Mo ba. Ba akora ne yɛ stubborn deɛ a ɔbaa ne ba. Wei ano ɛden. Deɛ ɔno ɔde ɔmo kɔkɔ bɔɔl na mo tutu. It doesn't guarantee sɛ ɔbɛgyae maame no awareɛ. Ɛyɛ ba na ishi ka bi because adeɛ wei deɛ ɛmi sɛ ɔmo koraa no ɔmo bɛnya na akora yi wawu no wafiri ɔmo so. Because ano ɛden. Ɛna wontumi nka sɛ yɛne nipa bɔɔla wɔ hɔ nti papa yi woka sɛ wogyae ne maame ama no akɔ akwaraa no ɔte wiase o wonku no ɛne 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 tutu Tutu kɔ hɔ nneɛma wɔ ɛyi baabi na tutu na de ahyɛ mu na yɛhu sɛ na mo akata ne so. Ɛhɛn ne din na ɛfrɛ wɔ Adam papa Adam papa. Ah, ɔba no no ɛna wo wonya ntutu ɛyi amena nfa ne nhyɛ mu nkataa ne so abere a wɔn nwu yɛ no ɔba no no. Wo ba no no, na sɛ owu deɛ woasie no awie. Enti no, eh, video so aha nyɛ asɛm ketewa. Evangelist, bɔ yɛn nkɔmmɔ berɛ a mosii mu kɔduruyɛ. Yɛmfa videos no mu so yɛnyɛ yɛ course ahodoɔ nka ebe. Adeɛ ma. Ma Awurade adom, Awurade adom, wosoma yɛ sɛ yɛkɔduru hɔ bɛyɛ 11 ne kɔbɔ 12. Ae, ne kɔbɔ 12. Nti yɛduru yɛ na station hɔ na na Agya ɔkwantuni mmɔborɔ hmm. na ne baage hmm. esi hɔ hmm. ɔretwɛn yɛ nti Ishmael frɛ ne maame no nti prɛko ne ehu sɛ ɔne papa no nyinaa ɛreba nti wɔn bɛhyia no wɔn sɛ yɛnkɔ ne deɛ ɔsɛ yɛkɔ ɔnabo yere hɔ first because ɔno ne the key ayi a ɛwɔ sɛ yɛkɔ hu no na yɛkyerɛ die wɔkyerɛ die nti akwadaa no ɔsɔ fa saa yɛkɔ ɔnabo fie ɛɛ ne yere no yɛsɛ ɔkɔdwa yɛankɔto no yɛfrɛ ɔnabo yɛnya ne namba no yɛfrɛ no yɛfrɛ no ɔno nso so se ɔwɔ anwea nkwanta ɛna ɔne ɔse ne boss de awu nti wɔn kɔ ayie mhm. ɔwɔ anoa nkwanta yɛanka nkyɛn sɛ ɛbɛba hɔ nti no na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ti yɛyɛ yɛ a yɛbɔ na na ɛmɔ ne yɛsɛ ne yɛnkɔ maame no a ɔkɔ tee ne pɛɛ no a mhm. ɔbɛto no dua no so na ɔsi ne fam a mhm. adeɛ kye ɔwɔ afei dɛ ne bu afu ɔkɔ poro pɛɛ ne nyinaa egu yɛ. Yɛboro anan kamakama yɛkɔɔ maame fie. Sɛ tiefoɔ bɛhwɛ a, ɛyɛ sɛ honorable no yere fie ɔde yɛkɔ. Oh, okay. Honorable yere fie. Honorable yere fie na ɔmo kɔ no nti bra ne bɛhwɛ. Menim sɛ wadi asɛm n'akyi akyɛ. Ɛna no wɔbaa sɛ ɔbɛpa kyɛw mu bu fui paa. Yɛka se yɛbɛkɔ hɔ, yɛkɔ, yɛka se yɛbɛkɔ a, yɛbɛkɔ. Nɔboam, yɛkɔ. Ɔkwantuni mmɔborɔ nso na ɛdi anim. Ne papa nso na ɛhyɛ kyɛ. Papa no na ɛhyɛ kyɛ di yɛn nkyɛn. Ɔde ne nsa agu n'akyi. Agu n'akyi no. Asɛ deɛ ɔkɔ dwa atoa no. Enti maa yɛkɔɔ maame fie. Yɛduru maame fam mpanyinfoɔ. Mpanyinfoɔ over 80. Yeah. Very responsible women. Wɔn wɔ fie hɔ kama kama kama. Honorable ne fie Honorable ne fie nie. Ne fie nie. Ɛhɔ na yɛkɔ no. Ɛhɔ na bɔ. Ɛhɔ na wɔde mu kɔ wura ne yoo. Nti yɛyɛɛyɛ na yɛkyea maame no yɛyɛɛ na yɛsɛ yɛhwehwɛ maame anima na yɛsɛ wɔn frɛ no bae na ɔhyɛ dɛm. Abobo ya na wɔde kɔ bɔ korɔ no gu mu no ɛna esi hɔ no. Nti yɛyɛɛyɛ na maame bɛtena ase na obusa yɛ kwan so. Yɛbɔ yɛn amanneɛ nyinaa sɛdeɛ atiefoɔ mo nim ne adeɛ yɛde bɔɔ maame na ɔse o ɔma yɛ sɛ mpa na yɛmbusa akwadaa no sɛ mhm. nipa dodoɔ sɛn ɛna abɔ ne dua mm. tu nipa dodoɔ sɛn ɛna wakɔ wɔn mfuom akɔte pɛ a wɔn de yawdie akasa atia no mhm. adome no nipa sɛn nti sɛ yɛsi yɛbɛdi akyire deɛ a ɛne yɛwɔ kwan twa nipa dodoɔ a ɛsɛ sɛ ɛka na maame no kora kyerɛ sɛ me ne mo kasa yi baako a wɔbɔɔ no dua wawuo maame no awu yɛbɛdi no a wɔtwe da nansɛ yi baako bɔ hwan dua Adam ɔdome Adam ɔbaa baako dome Adam wadome Adam ɛne Adam nua mu nyinaa nua no nyinaa na kyerɛ sɛ ɔmo kɔ wia nneɛma wɔ n'afuo mu ama na ama na ti no papa maame ɔno saa maame no na yɛse Adam kɔ wiaa ne pɛɛ. Owiaa pɛɛ no wie no ɔsan kɔɔ maame no hɔnom sɛ ɔnkɔ ɔkɔgya no ama no akɔtete ne pɛɛ no. Na wɔn wuraa afuom hɔnom na Adam kɔforoo soro hɔnom a bɛyɛ 30 minutes Adam nte pɛɛ Pɛɛ baako koraa ntɔɔ fam. Ɛna ɔse adɛn ɔse pɛɛ no asa na ɛna ɔse kyerɛ sɛ wo no woaba abɛte me pɛɛ no ɛna wasan Ɛna wosan abɛdi afrɛ me. akyire ɛsɛ bɛfa me sɛ menkɔ na kyerɛ sɛ memfa m'ani nkɔhu deɛ Deɛ wakɔ wakɔyɛ. Nti yawdie no yaw no Ɛna Ɛna ɔde ɔbɔɔ, kasa tia. ɔnomee no ne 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 nua na ɔbɛfrɛ ne maame no bɔɔ no amaneɛ. Maame no a ɔno Sesei na abɛka maka ne akyerɛ wo nyinaa. ba. Maame no bɛka. Maame no awu, yɛkɔɛ Ɔbɛka ne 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 nyinaa. ba na bɔ. Ka mo kɔsra no koraa sɛ nka ɔbɛ Yɛkɔ. retract asɛm a Asɛm a ɔkaeɛ ɔkaeɛ, no. Yɛnya wawu. nini naawɔtwe da Yɛse mpo. naawɔtwe Ɔhyɛ da. fridge mu. Maame yi nso koraa kaeɛ, maame panyin, wɔse baako koraa wɔ hɔ, ɛnna nka mokɔɔ no nka ɔhu Adam anim a, ɔbɛboro ne nua. So Ma ɔho. mm. Maame panyini, mpanyinfoɔ. Maame Baako yɛ ne ti mpanyinfoɔ. fitaa a ɔte me nkyɛn yi. Ɔno ɔmu ɔmu nua no no. Ɔmo Ɛna nua maame no. n'ankasa na Adam se ɔdome no no. Aha, sɛ Ɔne ɔ fira nto ɛ ɔhyɛ Brown atare yi. brown yi. okay, Ɔbɔ ɛ duku yi. MC a mo mo Ɛna ɔno ntwa ne mo nua ntra deɛ. panyini ɛna ɛte ne nkyɛn no. Deɛ na Adam susu sɛ Ɔno na wɔno wabɔ na ne ɔbɔɔ dua ne no. ohun sɛ yɛate ne pɛɛ no a wɔkɔɔ yɛ a assembly man Wo ɛsɛ didi ne yere n'atɛm no no. kaa sɛ wo nkoa na Wo awɔ a na buroni ɔbroni adeɛ adeɛ no. no. Ɔne saa maame no a ɔte Ɔhyɛ brown na sɔfo ɔde ne Ɔhyɛ nsa brown na ɔde press. ne nsa sum n'ano no. ɔte sɔfo Julius nkyɛn no. Aha. Enti ɛyɛ sɛ wɔn de tuu maa na maame no se yɛn yɛyɛ Yehowa Adansedifo. Ɛnyɛ pɛ nti na yɛbɛsɛe nnipa. Na ɔno ara nneɛma a wayɛ atia kurom hafo ne nnipa yaw a wɔn de akasa abɔ ne dua adomedome no, ɛno na ɛyɛ no saa. Na papa bi a Ɔka sɛ ɔkɔkyee n'akokɔ. Akokɔ a wɔbutu kosua so. Ɛnde Adam na aka sɛ akokɔ no ɔno ara na kɔkyee no a. Akokɔ no nhwane nkɔdaa yi o. Ɔnhwane nkokɔ mma yi. Na wakɔkye maame akoku no awe. Nti akokɔ wura no baeɛ no, abufuo no yaw. Ti nkosua no a ɛda hɔ no a ayɛ waste no, deɛ eh, nkosua no deɛ ɛne afa mma. Afa mma. Ti wɔn sɛ papa no fa na ɔde abɔ dan ho na wɔkasa wɔfa kosua no akokɔ ba no awu na ɔde abɔ dan ho na ɔde saa akɔyi sɛ nkosua no nyinaa wɔsɛe no nyinaa ɔde boro akwadaa yi dua. Papa no nso yɛbɛhu no hia na kura hɔ no ɛnyɛ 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 kwan ketewa mm-hmm. ti ɛto ara ne ɛsɛ daabi asɛm yɛka sɛ yɛbɛdi akyira nnipa a yɛbɛkɔ wɔn so kurom a yɛnkɔ nnɛ kurom a so baabi anu a yɛbɛsra ada na adeɛ kyɛ yɛatoa so daabi na afuo wura hyɛ kaba na ɔkɔbusa ne hwɛ so ni ataade eti ma sɛ sɛ na ekurom hɔ no obiara ni hɔ a wɔbɔ Adam din papa not a single person. Yɛkɔ no koraa boys boys bi a ɔyɛ a wɔn hunu ne papa ɛy wo ba ne ni wo ba ne ni papa yi tumi kasa saa na ɔsu sɛ me bɛyi me kurom a me ba yɛ. Ɔkyerɛ baabi a watena, asogyafoɔ ne wɔn atena yɛ adwuma, baabi a wakɔtena kɔte koko, ɔnya asɛm da. Wɔkora wɔba kuro no mu a, wɔakora pɛ sɛ ɔmmɛtena ne fie firi. Obiara pɛ sɛ papa yi mɛtena ne fie firi. Papa yi kasa no nsuo ba tata. Ezra 94.1 FM. Wɔsan bɛtea no. Adam papa yi kasa. Wɔpɛ baabi akorɔ no a yɛto Yɛkɔpa kyɛw no. Wɔsɛ bɛyiyi ɔpapa no Wɔbɛyiyi a. wɔn nsakyerae. Ɔsɛ ɔmfa ne maame Yɛmfa ase. Yɛmfa ah, yɛmfa sound no ntum. Ɛkɔ. Makɔtena Tito, makɔtena Ho. Na wɔn nyinaa mekita wɔn nyinaa na ɛnam o. O maame ni wɔn na gyina na ɔno koraa nyɛ akwadaa. Baabi a medu biara so menhae fie da. Firii. Obi apere sɛ menkɔtena ne fie. Na saa tam so ahoɔden so wɔ hɔ. Ah, me sɛ, sɛ me ne nkurɔfoɔ a wɔyɛ adwuma no, ayɛ obi anwa ne menkɔɔ sukuu. Nti me ne borɔfo no nyinaa kasa. Sogya ne me ne no ayɛ adwuma. Saa nkurɔfoɔ no, Jack Jack paa, saa sɛ Isaac ɔyɛ mo dwuma wei bi. So manya. Wɔn nyinaa abusua, wɔn koko fo ama, me na meyɛ no. Menyɛ nna da. Menim deɛ nti akwadaa no abɛgyina me so ha me Kumasi ha saa. Menim deɛ meyɛ no. Aha funu a, wodidi kɔ ntumi ndidi. Woda a wontumi nna. Adeɛ bɛkyɛ na okum ato. Nti monya frɛ kɔɔle saa na Ɛkasere na ɔbɛnya na ayaresa mede no kɔɔ serɛ serɛ na ɔkɔ agye nneɛma wei na me papa kuma no bɔ fuɛ kɔfa fo ne nam nyina na ɔmo bɔ fuɛ de ne sane Obi a yɛde wo kɔ ayarehwɛ na wo nana fon na wakɔ yi. Akokɔ hene ɛ mba wo kura wa ne tua sɛ akokɔ ne hene wasa kɔ yi kɔkɔ maame na ayɛ nkwadaa sa papa no bɔ fo na ɔyi kɔkɔ ba kwan ɔna ɔyi kɔkɔ Ne nyina ebenya wo. Ɛnyɛ pɛɛ no, ɛnyɛ pɛɛ no a. Na saa maame no saa maame no a medi wɔn ba a ɔba maa wo me maa Akokɔ na akokɔ na. Binom sɛ mefa wɔn da bu nkɔ court na mesɛ dabi na meyɛ akɔntoni menkɔfa obi nkɔ court da. Akyena mennim deɛ ɛbɛsi m'akyi. Deɛ ɛbɛka abom bɛnhwɛ akwadaa yare ɛno na ɛhia me nti memfa no nkɔ baabia. Yɛsi egye no no ɔmo Ɛna ansɛ mepɛ yɛ da no. baako koraa mpɛ sɛ sɛ wode akwadaa no kɔ osire mu kɔ sɛ na ne ho Da ma mabrɛ. Bi ɔmpɛ sɛ yɛ hwee. Papa na naa ne nti wabɛboa wo. Ɛwɔ he? Ɔmo a. Ɔma hɔ. Ɔmfie no. Bɛrima no kɔ ayie a ɔbaa no nso kɔ dwa no. Yɛkɔ ɛsɛ akɔto obiara. Ɔbaa no kɔ dwa. Bɛrima kɔ ayie. Ɔmo ɔmo fa ho. Ɔmo mɛgu. Wo deɛ de woyɛ nkwasea. Na me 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 gyina m'akyi yam sɛ yɛyɛ abusua na mo deɛ mo akɔda na akɔda nso wɔn nkɔtɔn no saa si di ti nso a ɔyɛ akɔda papa a me na yɛ no. Na obi ka kyerɛ wo sɛ kɔgu maame anim ase. Na mo ho aba yɛ ne saa bɔne ah. Deɛ mo sɛ akwadaa no kɔ ti ne deɛ ɔba wiase yɛ bɛyɛ dɛ yɛ papa aware yɛ Ayé asɛm nyina ka akwadaa wɔ wɔsi ne maame ne maame baabi a ehu no kɔ ɔde ɛdi ti nsu aka wɔkɔ tena hɔ ɔsi ne maame ti ase ne ka na ɔsi ne maame ti ase da waka hɔ no nkɔfɔ ba hɔ no nkwadaa no ba hɔ no. Deɛ ato no sɛ ɛ deɛ ato no ka sɛ yɛ nkwadaa asɛm a. Wode tena hɔ na hyɛ disrespect nipa tena hɔ wo papa yɛ kasa wo yiyi akyiri wo papa yɛ kasa wo yiyi akyiri wo deɛ yɛ biem wobɛtena ha yɛ deɛ wɔtumi fɔke yɛn wo deɛ yɛ biem wɔ ha na abɛkyɛ na mu wɔ hɔ na ɔfɛ deɛ ɔde yɛ no ɛnyɛ sɛ ɔketewa na papa wo nkye ne mpaapaa n'ani so Ghana mmara Ghana mmara bɛyɛ Ghana mmara bɛyɛ na sɛ ɔbɔ Wei nka mo anyɛ nhwehwɛ ma mama nka ma kam no o. Nka mo anhwehwɛ ma nka bi da asɛm mo. Nti mi suro. Ghana mmara bɛyɛ na sɛ ɔbɔ ba yɛ bɛ kyɛ. Wei kura maa bolo kyɛ pɔsi si ɛ ɔkɔ ka bolo. Mo anyɛ nhwehwɛ ma mo bɛ deɛ ni. Sɛ ɔsɛ mo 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 mo. Mímí sọ ẹ̀ ní obi mi. Wo wo se ɛ ɛ ɛ wobɛma no poison anom awu. Mesi nsɛm a ɔboro so afei wɔbɔ mu gyam se no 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 no. Mímí sọ ẹ̀ ní Akwadaa obi no. wɔ ma wosɔ mi sisi a wọ́n yẹ Yɛ deɛ nkɛntɛhwɛ ne yare yɛ yɛkɔɛ no. Dɔkta no se ɛnyɛ sɛ ɔhu sɛ ɔma yɛ tete bi no mu wɔ ani. Yɛde kɔɛ no na dɔkta no se ɔno nso deɛ nkasɛɛ mu deɛ adeɛ bi a ɛfa ame nyinaa kɔ. Wohu deɛ wonka. Nti ɔno deɛ ɔku deɛ ɔhwɛɛ no ɔse daabi wei deɛ ɛnyɛ nkasɛm. Wogyegye wɔ awo ho. Ah, na ale sese deɛ deɛ Ɔmo de akyɛ no. deɛ wofɛ ne wo maame ɔfa ho. Na nyɛ pɛ nko akora wayɛ nsɛm no wɔ ho. Nyɛ pɛ nko a. Ɔno deɛ efie wɔ hɔ sɛ ɔbɛba bɛtena fie a bɛtena fie womɛtena fie na wobɛkɔ akɔ ne nam a ɔne nam. Because obiara na ɔka bi ama wo wa wo nuanom te fie aberanteɛ bi firafira sɛ ne dwuma a ɔdi a. Efa mu nso ɔte dɛ ɛna ne kyerɛ ne kyerɛ ase pɛɛ no yɛ aka nkɔ ntumi nyinaa ma me ɔso ntumi nkyi deɛ ɔwɔ de ɔntumi nkyi baabi yɛ aka ɛna me gyae na me gye pɛɛ no obi akɔfa no kɔɔ ɛda a ɛni ara sɛ ɔsan kɔte nkaeɛ no nyinaa ɛna ɔde kɔ maa ɔde kɔ no maa kam dɛ abobo yɛ akɔfa yi ebi kɔ atrante no koraa no mekɔ yɛ ɔte ma no Yɛse sa. ɛyɛ me Ɛna mi na mi maa mi baabi. Lɔt ayi ɔyɛ mi na mi maa mi baabi. Mi maa mi baabi na ɔso to baabi. Afei deɛ yɛ so nsa no ɔde apa apa bɛkyia mi da nsa no yɛ sa. Afei na ɔsɛ ayi mi na ma yɛ ɔsa. Obi koraa de ɔko yi sɛ kɛse ɔno wankɔ da ha wa. Ɔde koko na ɔwɔ ti kingdom hall hɔ nom. Ɛna ɔsɛ mi mi paa deɛ mi ntumi nyɛ ɔsa da. Mi ntumi nyɛ emu dua mi ntumi nyɛ ɔsa ebi adan de mi ntumi nyɛ ɔno koraa kɔn so de ka kyerɛ. Nyɛ ɔmo nko ara nso. Monka obi asɛm nkyerɛ no. Moaka w'asɛm ɛno ano. Ɔno no ɔno na ɛbɛhu nipa a wɔn kɔfaeɛ. Wɔn a wɔgyina hɔ ɔno na ɛbɛhu. Ɛsɛ no ɔno kyerɛ sɛm sɛ ɔsan ba abɛkyia na ohu ne nsa no. Nti ɔka sɛ wakɔbɔ ɔnkɔbɔ ne namfofoɔ amaneɛ sɛ pɛɛ no a ɔtete ho nsunsuansoɔ. Obi kɔhyee no. Ɔhye mpɔtam hɔ kookoo nyinaa bɛ nkurɔfoɔ mfutam bɛ nson. Me deɛ, nkurɔfoɔ deɛ, me deɛ bɛ 8 acres. Ɔbaa ha so ɔbɛka ho asɛm. Hefu koraa Wankye no bi. Maa no sɔre kɔɔ kɔɔ ne baabi. Wɔn a aka no nso no, ɔno anim kaeɛ no boroo no. Yɛn deɛ yɛnyɛ basabasayɛ biara wɔ fie ha. Enti sɛ wakɔhwehwɛ nneɛma mu no ahu a, ɛde ahonsɛnni adi a, enti ɔnkɔ faako a faako a ɔkɔeɛ no no, na wɔnkyerɛ no yie. Na ha deɛ, aha deɛ, Obi sika kora firi tɔ a. Ɛbɛda hɔ ara. Naano 500 anim hɔ. Maame sɛnti a ɛbaa ne sɛ wanka sɛ ɔde hyɛ na ayɛ sɛ ɔse nkurɔfokuo a wɔabɔ wɔn korɔ no no wɔnsisi wɔn nyinaa so na wɔnkɔpɛ wɔn akyɛw ansa na bi a wɔayɛ no bɔne bi a wɔde akyɛ no anyɛ saa deɛ a Ha nti amma sɛ ebia Ɔde hyɛ ha ɔde hyɛ maame sɛ ɔno na ayɛ saa adeɛ no. Ha. Na yɛ wɔn koraa no nea ɔreka no koraa wɔn wɔn no Onyankopɔn sɛ sɛ obi yɛ obi bi no amfa ankyɛ no amfa adeɛ nso nkyɛ ade nti na akwadaa ketewa bi akɔfa pɛ na ɔkɔ akɔyɛ ne biribi. Na mɛ sɛ wohu deɛ ne nsa no ayɛ na ɔho woka sɛ wokɔ wo deɛ ne nsa no ayɛ deɛ ne nsa ɛne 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 te sɛdeɛ mo obi na ayɛ no saa Afe biara nso wɔn te o. Wɔyɛ a yɛ wɔn akɔte o. Yɛ de ne yɛ bɔ dua. Ne yɛ bɔ ee yɛ de yɛn ti saa o. Wɔn de baako wɔn nsa nkɔ. Akɔte afa kɔ. Ɛwɔ ne yɛ bu antɛm. Yɛ de yɛ fa ho. Nti ɛna na wɔn kɔ ne ate. Ɛna tonton no abaa na ɔde te ɔno atwam. Twam to ko ne yɛ. Ekomo dua yɛ dɛn pɛ ɔno pɛ. Kooko kora titi yɛ kooko yɛ mo dua ne pɛ. Ɛno wɔ wura ne maame kooko a ne yɛ ɛkɔbɔ yɛ ti yɛ si. Ɛkɔbɔ a ɛsɛ ɛkɔbɔ ne yɛ ɛkɔbɔ yɛ ne ebi wɔ hɔ a wonyaa wɔn so. Ɛnyɛ obiara na ɛde kyɛ o. Nti waa wohwɛ wo tirim a ɛyɛ hwan hope sɛ sɛ nnipa no dɔɔso te sɛ yɛse wafuru hyɛ a ne yɛkaa wo nuaba Ɛne aha deɛ mfiri ha papa papa nom aha deɛ mfiri ha nti wɔntoa na bɔntoa no yɛde bobɔɔ yɛn aha deɛ mfiri ha nso wɔnte ase nso kɔdane akyi no deɛ ɔnkoa ama no kwan Mfiri ha. Sɛ wɔ maame no bae, na ɛne wɔ maame bae, ɛna ɛsɛ wɔ na me sɛ yɛi, yɛde yɛ mmɔ dua o, yɛ mmɔ yɛka kyerɛ wɔ maame, yɛde yɛ mmɔ dua, ɛna wɔ maame no sɔre de kɔɔyɛ. Ɛnti da a moyɛ adeɛ no nyinaa na mete ne radio so wɔ ha saa, na ɔne wɔ maame pere sɛ maame maame yɛ korɔmfo, ɔno akyerɛ yɛ korɔmfo, ɛna yɛkɔtete nkontommire, yɛkɔtu bankye, na me maame de kɔ dwa, yɛnnidi, O maame a wawo. Nkɔla bɔne na na Bible ka sɛ bɔne bɔne bɛkum bɔne bɛkum bɔnefoɔ na aka sɛ na wotwa ntorɔ kɛseɛ sei sɛ yɛ baabi ne aka sɛ yɛbɛsi n'aboa maame baako wɔ maame no kora no ma Ne ba no kɔɔ serɛ mu no, mommisa no sɛ, ɔbaeɛ no wɔkɔɔ saa nyimpa no hɔ anaa hɔ? Obom hɔ akwadaa biara. Ɛna ɔbɔ sɛ mekɔ ne nkwa maa me mu a ɔno so me mɛfa me nneɛma kɔ ɔma me kɔ ayare na ne nansa yɛbɔ me nkwa ne ma me soro kɔ abɔ no ato ɔno sɛ daa ne sɛ adɔtɔm sɛ yɛ na akwadaa wɔ yi ka yɛabɔbɔ wɔ sika a mede bɛtɔ asase koraa ma ma nyɛ bia wo nua nketenkete bɔne bɛyɛ na wodeɛ nnam Mpekuaba a yɛka no no. Tama wo kɔ na adam so bere a bere a osu wa nipa mprɛsɛ wɔn da wɔ sɛ nipa mesrɛ yɛn kɔ akɔ wɔhyɛ asɛm a wɔde didi ma atɛm na mesɔre kɔ so kɛ wɔ kurom wobɛka sɛ ɔmeɛ nkɔ akura no wɔn na egyina sɛ mekɛ na akyi da mbɔ wɔn da wɔ nsuo mebɔ me kɔ kɔ da wɔ nsa sɛ da yɛn akɔda yɛn kɔ akɔ ɔsɛ da bi Woa na wato akɔtena obi maame nkyɛn na ɔde wo di nkwaseasɛm. Ɔno ne mma gu hɔ. Maame deɛ bɛto na nkɛbɛyɛ me dɛ paa. Wɔn ti si abɛdu nsudu na wɔn sɛ wɔda wɔn yɛ wɔn yɛ na polisifoɔ no twa wɔn. Da no yɛkɔ yi wɔ ha wɔn sɛ yɛ nkramofo sɛ yɛkɔ dan bia wɔn nso ma wɔn gu so asa. Ɛno ano no yɛgye okra mu. Eti yɛkɔ yi no firi nim awɔ na ɛpɛgya akwadaa wei wɔn na ɛgya wɔn da ntumi nhome kura me nsa nyinaa ayɛ kankan pɔtɔɔ meyi dadeɛ sɛ mede tutu ne mi kɔkɔ ana mekyiɛ. Ɛna yɛkɔ da ne dua ne yɛ dua na bɔne bɛ adam aba adam wobɛku me obi ma nso saa ne ntoma deɛ metena no wohu sɛ metɔ asase me papa yɛ nti na ɔmo di hɔ ama ne nane the whole da akra akra 37 somanya somanya eh, fa wo nana fon wakɔtɔn wofa wei no wakɔtɔn kɔkyɛ wei akɔ no ɛnɛ baabi a wode pie yɛ no yɛmfa nkyɛ wo Dabi! Nnipa dodoɔ no ara nso na ɛnɛ ɛnɛ wɔbɛtra aseɛ no sɛ akora wei nnim na sɛ wa sɛ ebesi abobɔ no ɛdɛ ɛdɛ ɛdɛm ase sɛ ebesi abobɔ ne dɛm ase no ɔno ankasa ɔbɛhunu. Na ɔno ada no ne ne kyɛ sɛ ne tiri yɛ ɛwɔ ayi kurom hɔ nom yɛde ma no atufoɔ mo sɛ wo papa gyina w'ani no na wo sɛ tu fo ma wo papa. Ɛno wie asa aka sɛ ɔnsan ne wo nkɔtena fie. Hwɛ, hwɛ, ɛna edidi wo nsa no mu nyinaa, ɛbobɔ mu ntokuro na edidi wo nsa no mu nyinaa, ɛna edidi wo nsa no mu nyinaa. Hwɛ, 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 wodidi afakyɛ yɛn, wodidi afakyɛ yɛn. Ɔnsa ɛsane aba fam anya. Ɛsane aba fam, poraa na ɛporɔ ba. Nipa dasani, wotoɔ na wonwui. Na wopra. Na woyɛ sei na wode nam. Eh? Ɛnora a yɛtoɔ nyinaa dɛ memeda na ma madwene akɔsi akoa yi a wɔnwuiɛ no nso ɔde asieeɛ ɛna ayɛ ne fie a da bi ɔde boɔ twitwa no. Jesus Christ. Ɔho woanhwɛ yie sɛ woba wiase no so wontie obi afotu a deɛ ɛkɔ wie wo nie. Ma me ma wakɔ aba. Bɛpakyɛw mente twe wakonya no ɛbrɛ ne mu paa ma me why. Mhm. Nyame adom. Yɛn so yɛn ho yɛ baabi a akɔɔyɛ no yɛ maame no ne ho yɛ. Ne ho yɛ kakra. Hey! Adam the stubborn killer. Ɔsere. Adam the stubborn killer. Hey, dabɛ na abɛnsa. Wobɛnsa na bɛyɛ ka kyerɛ me. Masesa. Hmm, kasa gu afidie no mu ɛ. Wayɛ dɛn? Masesa. Wasesa. Nti yɛ mu asu. Ɛɛ, yɛ mu asu. Na wo maame mo frɛ nkramu a, yɛ a wofrɛ bi. Ma sɛ mo yɛ nkramofoɔ. Wo wo wafrɛ Nyame da? Saa tam na me nsa no anyɛ me ya no deɛ na me frɛ ba. Ɛyɛ wo ya deɛ wo nfrɛ. Mayɛ ma me mentumi mentumi nfa me nsa no nkoto hɔ mmɔ mmɔ Sɛ wo ala ma yɛnkɔ ahoma no so mmra na yɛne Iliasu Iliasu ɛm ɛyɛ Adam papa nua yɛ a ɔkɔ kɔtena ne nkyɛn ɛwɔ Sunyani. Dabi, Mankranso. Mankranso. Eh, yɛnkɔ. Okay. Eh, Mankranso. Wobɛn no ɔfrɛ Kramo no bi. Ezra 94.1. You are not qualified for SOS credit at the moment. Dial Ezra 94.1. Ezra 94.1 FM. Okay. Um, ɛna no yɛ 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 dabɛn yɛ ba hɔ mímí da no. Mm. M'akoma no koraa no wɔ no mentumi ho daa no. Baabi a wakoma no wakoma no wɔ he? Baabi a m'akoma no wɔ. Ɛwɔ he? Ka kyerɛ me ɛ. Mm, baabi akoma no wɔ no na kyerɛ sɛ biribi ɔka kyerɛ me. Ɛdeɛ na ɔhɔ. Asɛm bi ani hɔ. Ɔsɛ. Asɛm bi ani hɔ. Mese me werɛ fi. Ɛyɛ wakoma no ɛwɔ wo ba yi deɛ anaasɛ baabi a wo maame akɔhwɛ no. Wo ba yi deɛ na ama wakoma no anaasɛ dɛn? Me ba no deɛ no ka ho na maame nso deɛ ka ho. Ɔba no deɛ no ka ho. Ɛ asɛm no ɛ ɛna ɛn ɛ Saturday no yɛbaa hɔ no yɛkeka yɛse na woyɛ nipa kɛseɛ paa o. Wo kunu keka. Ɛ ɛ hello. Yes. Bɛmɛ nan Liasu n'apɔmu te sɛn o? Bɔkɔɔ maame. Yɛda Kristo ase. Me din de Marcos na meyɛ adwuma wɔ Ezra 94.1 FM na Ezra TV. Na program no yɛ m'akosɛm. Menim sɛ ɛna ano yi a ɛɛm wo ba yi baeɛ na yɛne no di nkɔmmɔ yi, ɛɛm woatie ara kakra. Na wo hɔ ɔba bɛtenaeɛ. Yɛpɛ sɛ wobɔ yɛn nkɔmmɔ kakra. Ɛberɛ a wɔbaeɛ no, na ne suban te sɛn? Ɛkwan bɛn so na wɔfaa ne wo tenaeɛ kɔpem sɛ wɔfiri hɔ de kɔɔ wɔn maame mo hɔ? Wobɛtumi ne yɛn adi nkɔmmɔ kakra wɔ ho? Maame, me me ha no deɛ, wɔn deɛ memfa no sɛ me ba no ma wɔn ba no koraa ɔbaeɛ koraa na menim sɛ ɔyɛ dɛn ɔba me nkyɛn mfa sɛ ba no na mewɔ me prɔto so koraa dodɔ me prɔto so na me ba no bɛfrɛ me sɛ manya ahɔho nti mea na mesɛ wɔm sɛ ɔbaa na bɛrima nti ɔmo kyerɛ mu mekɔkɔdu yɛ na kyɛ sɛ ɛyɛ me ba na nti mebisabisa no kwan sa na agya ɔkae sɛ ne yareɛ no nti yareɛ no ha no Ɔyɛ a ɔhu kwan a ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛfa so ɔkɔ ne papa ne ne maame nkyɛn nso a, mmoa bi a ɛyɛ den ɛmfiri hɔ mma. Nti sɛ ɔba me nkyɛn na ɔba abɛpɛ mmoa. Nti ɛhɔ nom ara na me mma no yɛɛ den, ɛyii me nsa no nso ma meyɛɛ den, mehwɛeɛ. Mehwɛeɛ na ei, mayɛ me kaa sɛ sɛ wo nsa no ayɛ sei no deɛ woaho kwan a wofa sɛ wobɛba me nkyɛn. Tete tam a wo nsa no yɛ nketenkete no nyinaa no, wokɔ kɔdi mpɛpɛ mpɛpɛ kuma hɔ wɔ sirim ama me sɛnde wo lɔre fɛ ama mpɛpɛ kuma no kyerɛ nɔmba koraa ma wo sɛ blɛ me nkyɛn Awo Kumasi. Wo ba bɛdu yɛ wansan angyina me nkyɛn na wotwi ɔmo kɔɔ kɔ na wɔkɔtena kɔmfɔbaa no hɔ. Ɛsɛ wakɔ akɔtena hɔ na sesei no wosan ayɛ saa ama nkasɛɛ no aba abɛyɛ aporɔ agu. Na afei a wode ba me nkyɛn yi, meyɛ no dɛn na ayɛ yie? Nti me de agya me ba no no mɛka no sɛ na ɛyɛ na mema nkwadaa no de ne baage kɔtoo hɔ na agya yɛma no baabi baeɛ. Nti n'ade kyeeɛ ɛna mefrɛ me panyin baako na ɔso ɔnni hɔ. Ne tiri nsɛm na me panyin baeɛ na meyɛɛ dɛ medi no kɔɔ ne hɔ sɛ Me ba agya, ɔde yare aba, mepɛ sɛ memfa no mmrɛ ne nkyɛn na ɔnhwɛ kwan a ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛfa so. Nti ɔno nso hwɛeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ saa yare no deɛ, sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔde aduro ka no a, Na ɔdaadaa me firi sɛ ɔde aduro ka no koraa nyɛ adeɛ ɛbɛyɛ yie. Ebia mɛka sɛ ebia wɔntumi nhwɛ akwadaa no anaasɛ biribi sa bae. Saa yareɛ wei deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi asa akwadaa no yareɛ. Menim sɛ okay waka saa adeɛ no deɛ mbɛso mbɛpɛ baabi foforɔ na mayɛ dɛ mede ne kɔ. Nti agya ɛna obi so kyerɛ me wɔ Zia Nkwanta ɛna mede no kɔɛ. Mede no kɔɛ sɛ Bunya no mu ara no no. Mede no kɔɛ sɛ wɔn twa no kae yɛre biribiara wie. Na wɔn ka kyerɛ sɛ hɔ de panyin nni hɔ. Ba na ne nkasɛɛ no deɛ wɔn sɛ ne nkasɛɛ no yareɛ no wɔ ne nkasɛɛ no nti ne nkasɛɛ no nyinaa yɛ den asɛe. Nti saa nkasɛɛ nkasɛɛ no nyinaa sɛ baa menkɔ. Yɛawura first year wɔn first month ne 5 days memfa ne mmra na hɔ de panyin yɛ den ɛhwɛ. Nti ɛkɔbaa saa na kyerɛ sɛ ɛne m'ayeforɔ de te so aba abɛhyia. Ɛna meyɛ sɛ ndɛ meyɛ ayeforɔ no wie a na maho kwan a mayɛ dɛn mɛfa so ato anam wɔ akwadaa no ho. Ɔno nso ne nkɔmmɔdie mu no ayɛ sɛ obi a ɔwɔ tumi anaasɛ obi a ɔte sɛ obi yare anaasɛ ɔtumi hwɛ obi. Nti tɛm biara nkɔmmɔdie no a wɔde no fie hɔ no ankasa na mahu sɛ akwaa no woka sɛ woboa no koraa no a woha wo ho. Nti obi a wɔ sɛ ɔwɔ aduro wɔ tumi ne kɔmfɔban no akyerɛ ne nnuro sɛ deɛ ɛbɛsa ako nnipa sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi asɛe nnipa ne ade adeɛ deɛ ɛnyɛ kwan sɛ ɔyɛ deɛ woha wo ho. Nti na ɛbaa saa na mepɛ sɛ meyɛ deɛ mede m'ani hwɛ me life anaasɛ me suban ansa na maho kwan bɛyɛ den mɛfa so. Nti ɛwɔ mu ara na bɛyɛ ɛyɛ ayeforɔ no wie bɛyɛ no one month time ana agya me deɛ wɔtumi tena abɔnte koraa ma ne bɔ 12 koraa na wɔn nnae na me nso mada bi wɔ metumi sɔre dwonsɔ koraa na wɔte hɔ. Me deɛ menka hwee sɛ me ba no no. Nti agya mbɛfiri dabi mepia anadwo mepia anadwo no mɛ ana ne fidie no si hɔ ɔbɔ na akonnwa no si hɔ ne mpaboa gu hɔ mehwehwɛ nyinaa mehunu ana meyɛ biribi kaa me sɛ mekɔhwɛ baabi ɔda no mekɔhwɛ na wada ana me medum fidie na mede kɔsii me dan a me ba no sɔre 3 o'clock wɔ fie anyɛ asɛm ketewa. Sɛ ne fidie no ayera no deɛ, wanhu nipa korɔ no, ɔbɛku nipa korɔ. Ɔbɛkyerɛ nipa korɔ no sɛ biribi wɔ wiase. Dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɔyare na ɔde ne nsa dɔ fa akɔtɔ fidie 2 million na obi ba abɛfa? Ɛdeɛn na ɛkyerɛ saa? Nti ɔkasaa saa na me deɛ meda dɛm hɔ, me deɛ mankasa. Ɛna meyii m'ani, ɛhɔ ara na me me bra baa baako baayewa bi nso wɔ me nkyɛn. Ɛna ɔsɔre na ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔngya dede no. Adeɛ kye na ɔbisa ne papa no asɛm wanhunu a, deɛ ɔbɛka biara na waka ama no dane ɔne me ba no ntɔkwa. Me deɛ Panyin asɛm nti me deɛ manka hwee ɛna me yii m'ani ara ma kasaa saa ma adeɛ kɔ kyee ma ne kɔ bɔɔ 8 8 na me yɛ ahomoa sɛ me kɔ adwuma ɛhɔ ara na ɔbɛ gyina vendor n'anim hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ dada nnora me kɔ da gya me fidie no me sɔre yɛ ma ho fidie no hɔ na me nso manfii no ɛna me faa me nneɛma na me deɛ me yɛɛ den me kɔ adwuma no nti me kɔ adwuma no bɛbɛdu fie na maase baa so aba hɔ nti me bɛbɛdu yɛ na maase baa no frɛ me ɛna me kɔ ɛna ɔsɛ Ade a akɔto wɔ fie hɔ saa da no de, anyɛ asɛm ketewa. Seesei me ba no sɛ n'afide ayera. Afide no, wanhu fide no, ɔbɛku nipa korɔ no, nipa korɔ no bɛbɔ dam ama no adane ɔne me yere ne me ba abaayewa no ntɔkwa a anyɛ asɛm ketewa. Nti ɔhyɛ nipa korɔ no 3 o'clock. Sɛ ne nsa anka fidie no a, na sɛ nipa korɔ no de fidie no ba saa tam no koraa no a, ebi sɛ wɔtua 50 million ne odwan bɛma ansa na wagye ansa na wagye fidie no. Wɔtetee ahaban nsansono nyinaa wɔ bush. Wɔhwehwɛɛ me soa nyinaa sɛ wɔde ba abɛkyerɛ nipa korɔ sɛ biribi wɔ hɔ. Nti me maase no kan na mesɛ okay. Agya me mete hɔ no, me bra no koraa, me bra koraa me ba no kɔ wɔ no me life, sɛdeɛ me life si teɛ. Me obi a ɔbɛba me fie obi a wantumi angyina na afiri me suban. Me me ha nipa, woba so a metumi gya biribiara yɛ dɛ de hyɛ wo nsa. Nti me me m'adwuma na ehia me sɔre a mahwim, ebi a ɛbɛka mo ne mo maame koraa na ɛwɔ fie. Sɛ wo nso wowɔ aduro wɔ tumi a wode sɛe nnipa de ku nnipa kyerɛ nnipa bi a, ɛnneɛ baabi a wokɔɔɛ no, san kɔ hɔnom na ɛkɔkɔ sɛ wo ho yale. Baa me deɛ meka sɛ mɛtumi asa wo yale a, na mebua. Me nso wobaeɛ mafa no sɛ me ba ne wo, wotumi tena abɔnten ɛ, woyɛ dede saa ma ne kɔbɔ toɔfoɔ anaasɛ wan. Me koraa ɔba bɛto me fie no, wo papa ne me, woahu sɛ mayɛ dede wɔ fie hɔ. Baa ne nyinaa nso me deɛ menka hwee, baa sɛ te sɛ deɛ wokyerɛ wo tumi bi a, me ne wo ntumi ntena fie ha. Ɛhɔ ara na ɔsɔreeɛ na ɔboaboa ne nneɛma ano. Na mebisa no sɛ, ɔbɛkɔ a na wasan? Ɛna mese, o, sɛ wo nso wobɛkɔ deɛ, ɛndeɛ kɔe. Nti saa da no me mebɛsɔre ahomakye bɛyɛ ten mu hɔ na mekɔ adwuma. Nti mebaeɛ no, na ne baage no wamfa ammɛsi nkokɔbuo bi wɔ me nkokɔbuo akyi, ɛna ɔde dwabɔtɔ, na ɛyɛ dwabɔtɔ ɛna ɔde kɔsii hɔ. Nti mebaeɛ na dwabɔtɔ no si hɔ, ba wɔn ammɔ manhunu. Ɛna me deɛ mewura dɛm kɔdaeɛ. Nti ade kye anapa na mefrɛ me mma na mese wɔn sɛ Adam wɔ he, wɔn sɛ Adam kɔ. Ɛnsa Adam kɔɔ mu saa ah, akwaa no bɔkɔɔ deɛ, nti me deɛ manka hwee. Ɛna me ne m'adamfo baako tu moto kɔɔ Kunsu. Ɛna ɛkɔhuu Kunsu sɛ wɔte Kunsu park kakra bi sɛ wɔn bɔbɔɔ hɔ wɔte hɔ no. Ɛna me deɛ meka kyerɛɛ m'adamfo no na ɛfa ho, ɛna me deɛ meka kyerɛɛ m'adamfo no sɛ ɔnyi 20 cedi mma no na ɔnyɛ den wɔnsan mmerɛ fie. Ɛhɔ na m'adamfo no de 20 cedi no maa no sɛ ɔyɛ den. Ɔmbrɛ fie, ɔma no 30 minutes sɛ wamma na ɛba bɛtu no pusuo a, ɛnyɛ asɛm papa mma yɛne no mmienu. Ɛna me deɛ me ne m'adamfo no tu moto yɛde de baa fie. Ɛno ano no, deɛ mɛte ha sɛ ɔwɔ TV station. Ɔno nso ne nsɛnkeka no so anyɛ adeɛ a meyɛ bɛtumi aboa me sɛ ebi a me ba no na ebi a mema m'ani nkɔ ne ho anaasɛ biribi saa. Na deɛ ɔbɛtena me nkyɛn no suban a ɔda no adi no mu. Enti ɔno deɛ ɛberɛ a wɔbaa hɔ no na kyerɛ sɛ ne nsa no astate koraa yɛ a ɛreporɔ na ɔkaa adekodeɛ nti a ɛkɔfaa ne nsa no yadeɛ no kyerɛɛ wo. Wɔn deɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ me firi sɛ ɔwura fie hɔ wɔne me nni nkɔmmɔ. Na me sɛ nka nokorɛ ni wɔn wɔne me yere na ɛdi nkɔmmɔ paa. Me secret bia me yere na ɔyɛ deɛ ɔka kyerɛ no. Sɛ me wɔne me yere di nkɔmmɔ koraa na sɛ n'ani bɔ me sɛ asɛm no wɔnka bio. Nti bi wɔ hɔ makɔ site na meba a, ebia m'akyi na ɛfiri mi a metumi gyina n'akyi ne ɔka nsɛm kyerɛ kwan a ɔfa so yɛ nduro ne kɔmfɔbaa no kwan a wɔfa so yɛ biribiara. Ba wɔhwɛ n'ani na ɔnya hu me a na wɔatwa nkɔmmɔ no so. Ba ne nsa no deɛ ne deɛ deɛ ɔka ne sɛ ne maame ɛna ɛkyerɛ no kɔnɔbɔ ana ama ne nsa no ayɛ den ayɛ saa ne nsa no so yɛ na ababa nya no nso ne maame ayɛ den ne maame apunu wɔnim sɛ saa na ne maame bɛyɛ den ɛbɛyɛ no. Enti ɔse ɔmaame na ɛkyerɛ no korɔnobɔ no, ɛɛm ɔne ɔmaame ɛrekɔbɔ korɔno no na obi de sekan dwa guu ne so de twitwaa no anaasɛ ɔte pɛɛ no soɔ no na ɔfiri soro bɛhwe fam ɛna ne nsa no kɔwɔɔ hɔ. Obi kyerɛ wo korɔnobɔ a ɛno mma wo nsa mporɔ. Enti ɔse emu deɛ he? Wɔsɛ yɛ duabɔ, wɔsɛ duabɔ baabi a wɔbɛkɔ biara yɛ duabɔ. Ana me nso no, sama wɔn no kɔkɔdi mpapa kuma no hɔ nom no, a wɔfiri mpapa kuma no hɔ bɛbɛduruiɛ no, ama me kɔmfɔbaa no koraa nɔmba wɔ me hɔ sesie yi. Ama me fɔ so nya kɔmfɔbaa no nɔmba, ama me frɛ kɔmfɔbaa no ma me ne no di nkɔmmɔ. Ama kɔmfɔbaa no kaa sɛ ɛyɛ duabɔ, duabɔ no nso wɔadane dua no ama no akɔka foɔ milɛ pɛ a wɔde bɛdane dua no ayɛ den awie. Ɛɛ ama kɔmfɔbaa no kasa kyerɛ me ka sɛ aka foɔ milɛ pɛ. Ɛtumi sɛ ɛkɔ 3 years koraa no. Na nkɔmfobaa no wɔka sɛ wɔn nso wɔn adane dua no, menim sɛ ɛm sɛ obi yɛ obi biribi na ɛyɛ ne ya a, ɛna ɔbɔ ne dua. Enti sɛ yɛkɔdane dua no a, ɛwɔ sɛ yɛkɔhwehwɛ nipa korɔ no na yɛpa ne kyɛw, wagye atum, ɛɛ wɔde biribiara kyɛ, yɛdane a na ayɛ yie. Wɔtumi kyerɛ sɛ asomasi anaasɛ ɔbɛntɛn ɛna ɛbɔɔ ne dua no, ɛma ɛɛm onipa korɔ nso kaa ho kɔɔ bi ansa na yɛdane dua no anaa? Ɔno wankyerɛ ho hwee, wanka hwee ankyerɛ me. Me ɔkaa saa fam me na n'asɛm no, mefrɛ me bra no. Mefrɛ me bra no na meka kyerɛ no sɛ, ah, kɔmfɔba aba deɛ wo ba no wɔ no, kɔmfɔba no afrɛ me ama me ne kɔmfɔba no adi nkɔmmɔ. Wɔse dua no wɔn adane, ɛyɛ deɛ me yale no yɛ duabɔ, baa wɔn adane duabɔ no. Duabɔ no sɛ wɔn adane no aka foɔ mile pɛ a wɔde bɛyɛ biribiara korakora sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nsa no bɛyɛ den, ɔbɛte afoɔ. Nti mefrɛɛ me bra no kaa saa kyerɛɛ no na me bra no ka kyerɛɛ me sɛ akwadaa no wɔto akwadaa no fo akwadaa no yɛ den akwadaa no mfa saa asɛm no a akwadaa no ka kyerɛɛ me no anyɛ nokorɛ sɛ fɔmila wei koraa no mede fɔmila no sɛ me kɔmfɔ baa no koraa no a na sɛ me ba no anka nokorɛ a anyɛ adeɛ yare no bɛyɛ den yɛne no bɛkɔ firi sɛ akwadaa no anyɛ adeɛ baako na akwadaa no yɛ. Ok, na kyerɛ sɛ wo koraa no a woyɛ ɔpapa nua no a wɔbaa wo hɔ sɛ nka wɔbɛtena wo nkyɛn na wɔahwɛ no yadeɛ no, wo koraa no ne suban bɔne no wɔamfa anspɛɛ wo. Ah, me deɛ Nyame sɛ nkwa nokorɛ, firi saa radio no asɛm de asɛm a wɔka kyerɛɛ wɔn fie hɔ de na anyɛ asɛm ketewa. Na ɔbaa fie hɔ no wohu sɛ bi a biribi wɔ hɔ ayera anaa obi abɛka sɛ wafa n'adeɛ da? Nti me me sei no nkasa ma koraa no wote wo papa nkyɛn anaasɛ wonyɛ wo papa nkyɛn kɔ wote obi fie koraa a fi dɔm koraa na obi bi ayerɛ bisa fie hɔ wobisa fie hɔ nyina na sɛ woante no nka anaasɛ woanhu di a saa asɛm no asɛm a ɛbɛfiri w'anom biara no woka koraa no a obi ayɛ dɛ obi amfa ho baa sɛ wommisa hwee wommisa obi a wɔ fie hɔ na wosɔre a gidigidi deɛ ɔpɛ na woyɛ deɛ a na kyerɛ sɛ wopa kyerɛ sɛn. Obedii sɛn wɔ wo nkyɛn? Mm, at least memfa no bɛyɛ 3 months ana 4 months deɛ ɔbɛnya. Na wose um, wo pie so sɛ odi turo bi otumi didi nkɔmɔ sɛ kɔnfoba no a wɔne no atena no wɔtumi akyerɛ no eh, kwan yɛ fa so a yɛtumi kum nipa, kwan yɛ fa so a yɛtumi sɛe nipa. Saa na no wɔkeka. Saa na no wɔkeka. Me sisi a koraa me yere koraa no ɔnyɛ me yere nɔmba sisi a me yere bɛtumi aka nsɛm bebree koraa kyerɛ wo sisi yi. Me sɛ saa da no koraa no saa start no a mekɔɛ nsɛm no a wɔne me yere ne me ba no ko wɔ fie hɔ saa awia no nyinaa ne record nyinaa wɔ me yere phone so. Ɛno no yɛ radio no a yere ayɛ no ho ntɔkwa. Ɛhɛn, me yere nso nya adagye record no nyinaa. Okay, na. Na radio no, efie hɔfo ni bi na ɛfaeɛ anaa? Radio no, ma wahu sɛ mekyerɛ wo sɛ me mepieɛ na ɔnni hɔ. Me na medum radio no kɔsii me dɛm. Me na mefaa radio no, sɛ mesɔre a ɔnni hɔ no, me na mefaa radio no, ana medum radio no kɔsii me dɛm. Te sɛ woakɔ akɔdaadaa no wɔ hɔ, ana asi abɔnten bɔ. Fie no nso yɛ fie da hɔ petee, kyerɛ sɛ ɔnni ho, fie a baabiara bom. Na sɛ woakɔ daadaa no hɔ, obi bɛfa no sɛsi a, ɛyɛ ɛyɛ asɛm bɛn? Te sɛ me nso a mefa adeɛ no dum no a mede akɔsi me dɛm sɛ adeɛ kye a, ayɛ dɛn a wɔbɛbisa me ama mede w'adeɛ ama wo no, woantumi ammisa hwee. Me a meyɛ no papa, me na medum radio no kɔsii hɔ. Enti saa berɛ no a na wɔreboro nnua sɛ ne radio um, ayera, obi afa ne adeade nyinaa, na ne nsa no a um, ɛyɛ ne ya no a ɛreporɔ no, na ɛwɔ hɔ. Sɛ ɛno na ɛwɔ hɔ sɛ wɔfiri me nkyɛn andu three days kora na ɔbɛgye mu hɔ wɔ nso ma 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 hɔ no. Me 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 meda se na me me bebisa no asɛm. Ɛm ɛberɛ a wɔreka sɛ kɔmfoɔ akyerɛ ne nnuro a yɛde sɛn nnipa kum nnipa ne adeade no, ɛm wobisaa no sɛ anyɛ biara no nnipa sɛn na wakum wɔnom na sɛn nso na ɔde aduro no asɛe wɔn? Ae, me deɛ, sɛ wahu sɛ me deɛ ɔne me yere na ɛdi nkɔmmɔ nti me mebɛpie so a na mayi m'ani. Mebɛpie so na ɔgyae na me nso mayi m'ani na mede me machine akɔ akɔto hɔ. Sɛ mɛgyale apue a na magyale apue. Mɛgye m'ahome a mewura me dɛm a mete me TV ho a na mete me TV ho. Me deɛ mantena ammisa ne saa question no. Okay, nti um, yɛhwɛ na mebisa sɛ sɛ ɔbɛdii hɔ nna kakra no deɛ obi amma sɛ bi a wakɔ wia n'adeɛ anaa mo ankasa no mo biribi anyera wɔ fie hɔ? Me de, Nyame sɛ nka nokorɛ, firi sɛ ɔwura fie hɔ deɛ, sɛ mbɛka sɛ ebia ɔkasa tia obi, ɔdidi obi atɛm, anaasɛ ɔyɛ asɛmmɔne bi, anaasɛ ɔyɛ adebɔne bi wɔ fie hɔ deɛ, na masa ntorɔ. Firi sɛ saa kasa basabasa ne sama ne radio no yeraeɛ no a wɔde kasa saa nsɛm, ba me m'asɛm ne me yere ne me mma no deɛ, mekaa sɛ ɔyɛ biribi tia yɛn na medaada Nyankopɔn. Wɔboro nnua wɔ hɔ so obi awia no radio nnua ɛna wɔboro sɛ sɛ wɔ nipa korɔ no de ba a gye sɛ watua tete sika no 50 million na wɔde deɛn odwan anaa apɔnkye. Ɛɛ sɛ wɔsɛ saa nipa korɔ no ɔhyɛ nipa korɔ no awia 3 o'clock sɛ awia 3 o'clock no so ansa na nipa korɔ no de radio no brɛ no deɛ a na sɛ wɔbɛgye a gye sɛ nipa korɔ no de saa nneɛma no bata no akra nsa. Gye sɛ ɔde nneɛma no pata ne kra, tete sika 50 million ɛna Ansa odwan. ɔbɛgye radio no a na wagye. Yoo, mate. Saa Eh, Papa wo deɛ gyina so ma me. Adam, wo sere. Wo, wo, wo kɔn do, wo sere. Ah, deɛ ɔka no nyɛ nokorɛ. Ɛnokorɛ. Wo kaa sɛ wobɛgye sɛn sɛ wobɛgye sika sɛn na ɛdeɛ ɛka ho. Mekaa sɛ, sɛ na mehwehwɛ na m'ani abere na mehwehwɛ nti mekaa sɛ sɛ mahu deɛ a ɛbɔ tere a. Tiri okɔ kuna no pa ne ba deɛ mennye mɛgye Wonnye a deɛn? mennye MP3 no biom mɛgye a gye sɛ nipa no atua 50 mil odwan baako ansa Ɛ, na wagye. sɛ bɔ tere ansa na wo nipa korɔ no de aba a. Mese wɔde ba ɔ ɛbɔ tere na ɔde ba deɛ a me nsa nsɔ mu biom Wo efisɛ nsa nsɔ mu. mm. Wɔde ba koraa a wo nsa nsɔ mu. Dabi. Enti sɛ nipa korɔ no de wo radio no bɛba a ɔmfa mmra from anɔpa no ara. Ɔmfa mmra to 11 mu a ɛrekɔ no. Ɛbɔ tere a wo nsɔ mu. Mm, efisɛ makasa ahomakye tere saa nti. Ah, wo, wo, na w'adeɛ no ayeraeɛ na w'ani abere paa, hunu. Sɛ na ɛyɛ a na mede tie FM. Oh, okay, nti na w'ani abere paa. Ah. Nti obi wia w'adeɛ a ɛya. Mebisa question, papa yi ma no, mese, Se. Obi wia w'adeɛ a ɛya, Mebɔ. w'adeɛ yera a ɛya. Ɛna ɛyɛ a na me, mebɔ. Ɛnyɛ, menim sɛ wobɔ. Mm, Se yɛmfa, me, yɛmfa mesɔre a, radio no aduane. me mesɔre a na, Mese, mm. w'adeɛ yera a ɛya. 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 Ɛna na wo a wosi nkurɔfoɔ mfuo mu nso kɔwia wɔn nneɛma no deɛ, ɛnyɛ ya? Se magyae nti nnipa no nso faa Ah, mese, ɛnyɛ w'agyae asɛm. W'adeɛ yera a, ɛya, nti worebɔ dua, woreboro nnua, mɛboa? Me Wo deɛ. radio no yera a, woammoro nnua? Dabi, se me deɛ ahaban na metetee, ahaban kɛkɛ. Ɛna wotete yɛɛ dɛn? Ɛno, na mede hwɛ adeɛ. Wote, eh, bra. Mɛ, mɛ, m'ani abere o, mamma no sedeɛ. Mese, ahaban no a woteteeɛ no, woyɛɛ no dɛn? Ɛnyɛ duabɔ. Woyɛɛ no dɛn? Me, me, se me, asɛ na mekasa no, asɛ na eh, me papa kumaa yere no, me maame no, asɛ na ɔ, se, e, ebi ɔ, ɔka sɛ menni tumi, menni hwee, me, ɔse menni hwee, deɛ na mɛtumi ayɛ, huu, me, ɔse menni wu. Na me, mehyɛ da tete ahaban kɛkɛ. Ahaban bi na mede faa kwan so na mekɔgyaa guu hɔ no. Wo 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 wɔfa ayi ayi ɛyere ne sɛ wonni tumi, wonni hwee, enti wokyerɛ wo power sɛ wowɔ tumi. Ah, ɔse menya ma no pa no mfa radio no mu na seesei na ɔhu sɛ ampa maben. Na akɔtete ahaban, na wo nso woabɛn? Daabi, me me meben maben ara nti nka mede asa me ho yadeɛ. Woaben a nka ade asa ho yadeɛ. Ɛna wo wo ne wo ne redi nkɔmmɔ a na woka kyerɛ no sɛ kɔmfoɔ no a akɔtra ne nkyɛn no akyerɛ wo sɛdeɛ ɛsi kum nnipa ne aduru a sɛdeɛ ɛsi de sɛe nnipa. Nnipa dodoɔ sɛn na wakum wɔn asɛe wɔnom? Kɔmfoɔ no deɛ, me deɛ na ɔtumi ma me me ebi ɔkyerɛ me ɔkyerɛkyerɛ me ahaban deɛ ba wankyerɛ me deɛ me ahaban a ɔde kyerɛkyerɛ me a me nso mede su m'adwene deɛ saa ba wankyerɛ me sɛ Woyi so w'adwene de yɛ dɛn? Ɛde ɛde ka di dwa m'anum sɛ ebia menim ahaban a yɛde asie de asie. Yɛde sei ne sei ne sɛn? Ebi yɛde kum nipa anaasɛ yɛde sɛe nipa. Mm, nti wohyia nipa na ka kyerɛ wɔn sɛ wo ne kɔmfoɔ no kɔkɔ tenaeɛ no, wɔ, wɔ, wɔkyerɛ wɔn haban a yɛde kum nipa, sɛe nipa. Ɛwɔ abere a haban no a, sɛ kɔmfoɔ no koraa kyerɛ wɔ haban bi a, saa haban no, wanka nkyerɛ sɛ yɛde kum sɛe. Enti, in, in, in other way no, wosɛe gu kɔmfoɔ no anim ase. Because ne nnuro no a wɔkyerɛ wo no wanka sɛ yɛde kum nipa ɛne yɛde sɛe nipa. Ebia ɔse yɛde sa yadeɛ anaa yɛde yɛ biribi sei. Wo nso wobɔ a wobɔ kɔmfoɔ no din sɛ bɛkɔ kyerɛ ne hɔ no wakyerɛ bi nnuro a yɛde kum nipa sɛe nipa. Kɔmfoɔ a wagye wo bɛyɛ 6 years yɛsɛe ne din saa because of wo ankasa wopɛ sɛ woma wo ho yɛ hu. Woma wo ho yɛ hu wɔ nipa anim sɛ bɛyɛ a wɔn yɛ wo biribi koraa na wɔn bɛsuro. Papa, wowɔ aduru asa ho yadeɛ? Sɛ wowɔ tumi a, adɛn na womfa nko ho yadeɛ? Woka koraa no wɔsere. Ɛyi Iliasu. Ɛɛ maame. Um, papa wo deɛ ma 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 me ɛnfa wo nsi ha na um, deɛ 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 asi ha na asie no Sɛ wo koraa wo a wɔba wɔba abɛhwɛ yadeɛ wɔ hɔ no woantumi amfa anspɛɛ woɔ ɛberɛ a wɔhunu radio na wɔboro mo nnua ɛ ɛ ɛ ɛkeka ne nsɛnsɛm ara ne ade. Se wɔkɔeɛ no wɔnsan mmaa hɔ biom. Wɔkɔeɛ no wɔsan baa hɔ biom. Se sɛ wɔbaa mo nkyɛn no wɔnsi me nkyɛn biom. Na ɛ na ɔte wo nkyɛn first ansa na wɔredi nka abɛfa no mɛboa? Me, wɔ, wɔ, na ɔte me sista bi nkyɛn ansa na ɔkɔɔeɛ, ansa na ɔyare ɔbaa me nkyɛn. Oh, okay, yo, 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 mate. Um, ɛsoro deɛ na wɔte ne nkyɛn berɛ a na ɔsua na ɔpapa bɛfrɛ nti, eh, Iliasu, ma me ɛmfa wo ɛnsi ase. Okay. Meda ase. Nti, um, ɔpapa nua baako a ɔkɔkɔ tena ne nkyɛn um, kakra berɛ a wɔyɛ ade yie yi sɛ agya, ɔno nso kɔɔyɛ no, ne ba no no, ne nua ba, nti no wampamo no. Ne nsa no nyinaa akyi. Woahu baabi a ɔkyerɛ sɛ wɔde no kɔeɛ? Hello. Bɛmɛ na memoa ha o. Na wo te sɛn o? Hello. Honorable, deɛ yɛka ne sɛ nansɛ asɛm bi a ɛbɛtɔ yɛn mu fa Adam, menim sɛ wonim no, Yɛ a wɔbɛtra mo nkyɛn kakra na wɔfiri hɔ no, yadeɛ bi abɔ no ɛnnɛ yi, wɔde ho ntansa rebɔ ɔyere sɛ ɔno na ɛma no kɔbɔ korɔno. Ɛɛm, Honourable, asɛm yi, woka no sɛn? Paa maame me me nka medi kan da mo ase na deɛ ɛtɔ so nso no ɛɛ akwadaa no asɛm na ɔreka no akwadaa no Adams no menim no gyɛɛ sɛ ne ma menim naa no sɛ mema ɔno ɔboa mu ana ma wɔfa asefoɔ bi nso ɔmo nko ara na ɔmo da Nti m'ani baa wɔn so no, na wɔdidi wɔn akyi a ɔne wɔn na ɛda. Ana mebisa wɔn sɛ, na wɔde ofiri he? Na ɔse ɔte akura. Na mese ɛnyɛ akura. Na ɔkyerɛɛ akura bi bɛn yɛn hɔ nom, ɛyɛ ɛfrɛ hɔ nom Odumase, Ɔhene Nkwanta. Mpakyɛ mo tie me? Honourable metie o. Ah, enti nkɔmmɔdidie no ara mu no, na dabi ɔne me me nkwadaa no da sɔre. Na sɛ sɔre a agya me so mekɔ m'adwuma. Na saa tan koraa mede aboboyaa bi na ɛyɛ adwuma nti, ɛne tractor bi. Me na mesɔre bia na mekɔ, mesɔre a na mekɔ. Nti wɔn mu ara, ana akwadaa no bɛka kyerɛ me ɛyi, wɔn mu ara na mehu akwadaa no biom. Adɛn a wɔn sɛ ɛyi, wɔyare ɛwɔ kura. Na maame aba yɛ hɔnom me hɔnom sɛ ɛsɛ akwadaa no akɔ akɔfo dua akɔ tetɛ ano sɛ wahwe hɔ no wanka no korɛ na wɔn de no aba. Nti wɔn de no rebrɛ me. Enti nna na meyɛ sɛ, ah, na ɛnɛ tam bɛn na ɔkɔforo dua a ɔte sɛ ɔman ka na sɛbe na nka merentumi nnya me me deɛ na nka obi deɛ na nka sɛ mebɛpo no. Sɛ ɔsɛ na meso sɛ de obi woyɛ obi deɛ yie a na wode ayɛ nti no, ɔsɛ na nka mehwɛ na manka. Ɛti ampa ara ma metu aboboyaa ɛfa abɔyefo bi ka ho kɔ akura hɔ kɔhwɛe. Ampa ara mekɔɛ nso na akwadaa no ne nsa baako. Ekuro paa, nyɛ agorɔ. Ɛna baako da anim, baako da akyire. Even baabi a akwadaa no da koraa pɛɛ no, wɔn de no ato gyaale a baabi a ɛhɔnom na na wotum sɛ wɔn aboaboa nkokɔ ɛsoso wɔ gya a wɔn agyae. And in fact, wɔn werɛ wɔ ne tirinwi o, baabi o sɛ ɔkasa. Na wɔn bisa sɛ madam tu didi ɔsɛ daabi. Na mma tu apunum agya na ɔkɔ afuom. Na adɛn? Na ntɛm a maame fa no baeɛ a ɔse ae Adam sɛ akwadaa bɔne ɔmmu wɔn nti na wɔmfa ne ho nsɛm bebree nti hɔ ara na mekyerɛw no sɛ no wo deɛ merekɔ na baabi a wɔforo sɛ hospital bi a yɛde bɛkɔ bi a ɛbɛboa biara no wɔn nkɔ na ade bɛsi yɛ wɔn mfrɛ me nti ne two days pɛpɛpɛpɛpɛ mewɔ no ma mewɔ adwuma mu a na menya akɔ sɛ mewɔ henam sɛ adɛn na wɔn se ɛsɛ wɔn de Adams aba abɛto me fie hɔ sɛ me ara mentoa so na ɛsɛ me yere na ɛde no akɔfo pɛɛ ama no ate ahe. Nti mehwɛɛ nam se no, ɛnyɛ hwee. Mebaa mehwɛ sɛ akwadaa no sɛde na ɔte hɔ wɔ bush a mekɔkɔ huu no no, the same na nom saa de no abɛto hɔ de rɔba bi akyekyere no. In fact, mehu sɛ do nti ka me na ɛtoo me a nti ka mɛyɛ dɛn? Ɛna meyɛɛ na megyee no na megyinaa so kɔpɛɛ mpa bi ne ayi meto dɛm a na ɔkeka mu ɔsɛ ɔpɛ baabi a mframa wɔ. Mesan bɛbɔɔ ebi wɔ efie no nsa ɛyɛɛ m'asɛm deɛ bi san kɔfaa dɔkta ma dɔkta no bɛhwɛ no anɔpa hwɛ no anwummerɛ hwɛ no anɔpa hwɛ no anwummerɛ saa aba akwadaa no ho tɔɔ no afei deɛ mmea mtum saa afei deɛ wayɛ ɔke obiara o ɔna abo wayɛ ade obiara ɔna abo wayɛ ade afei deɛ ɛsaa deɛ aduane sɛ si hɔ no ma me nuanom a ɔno adi ne deɛ yɛbɛkɔ bɛbɛ yɛn nyinaa complain sɛ deɛ ɛdi nyama yɛ aduane ama ne nam ɛm sɛ ah sɛ gyina mo aduane ma anam sɛ dɛn Sɛ na Adams asa ayɛ nwa akɔwe aduan no so nam na wabua so asi hɔ. Kɔs yɛn pie nso yɛgya yɛgya akwadaa no wɔ hɔ. Na ah Adams nti wɔ haw bebrebe wei a wakɔ mu nyinaa no Nyame aboa wo ayi wo afiri mu no sɛ wosesa w'adwen wosan de korɔ no sɛ mo san bɛka w'abrabɔ ho. Nti ampa ara ɛma meyɛ sɛ no okay saa tam no na meyɛ na mefrɛ yɛ panyin baako ɔno nso ɔnso yɛ assembly ɛgalo na me ne no discuss sɛ sei na ɛkɔ. Afei de bi wɔ hɔ no ma mɛba koraa na Adams wɛn a na adeɛ bi wɔ hɔ no ma ɔfa ɔsɛ ɔmaame sɛ ɔfa mmerɛ no na m sɛ adɛn afei de deɛ kɔ wie ase ara no sɛ ɔmaame sɛ ohia ne ba ɛna m sɛ o mini problem akora no wontɔn no nwie nti sɛ ɔso bɛhia wɔ adeɛ a yɛ na ɔno abɔ so dɛ na ɔne no ntwetwe ɔno na ɛde n'adeɛ nti sɛ no firi sɛ ɔso ɔmaame sɛ obɛhia no akora no sɛ ɔbɛsa akɔ ɔmaame hɔ a mengya no kwan no nkɔ ampa a mantwentwɛn me ho ase na megyaa no kwan a me deɛ ɔyɛ dɛn ɔde firii me nkyɛn a ɔde kɔɔe. Enti ɛfiri mu hɔ nom ara ɛna afei de mmerɛmmerɛ bi a metee sɛ ɛso so akɔdi kɔmfoɔ bi nkyɛn kyɛ sɛ afei nkora no menhyɛ da nte ne nka bi because sɛdeɛ maame no yɛɛ no ɔde abufuo so na ɛbɛfaa saa deɛ na mayɛ ne ba no akɔduru yi me ase da bi ama na mesɛ na mabɛyɛ mu yi sɛ adeɛ na meyɛ me mabɛyɛ mu abu hɔ because saa kam ne kuro nkora na kakakraa bi Ɛta afei deɛ wɔn ehu deɛ kɔkɔ baa koraa afei deɛ ɛsɛ wɔn afrasa bi pie mu hɔ a ɛsɛ nsɛm bebree no. Okay, nsɛm bebree no, um, sesei wo yere ho wom sɛ wo yere na mma no kɔbɔ korɔ no kɔtete nkurɔfoɔ pɛ na ɔkɔtɔn. Wo yere di adwuma na ɔyɔ? Yoo, madam, me yere deɛ, meka sɛ ɔntɔn pɛ a na meboa. Ɔtɔn pɛ. Bɛɛ pɛ na ɔtɔn. Ebi wɔ hɔnom a, ɔno ne afuo ayi, afuo wurafoɔ no ka a, na afuo wurafoɔ no, wakyerɛ sɛ obi wɔ hɔ sɛ ɔntumi mfa bobo yi ankɔte mma. Nti sɛ wobɛtumi akɔte deɛ, akɔte ba fie a, na wayɛ dɛn, na waba abɛkan wɔ fie. Nti ɛno koraa no, later on no, na mmienu mmiɛnsa bi wɔ hɔ koraa no a, Adams no koraa faa akyire kɔtee bi ma na nka ne problems koraa ɛba ma meteaa sɛ ankɔla abɔnesɛm sɛ sɛ ofiri sɛ ɔnsesa mfiri saa adeɛ no ho a, mɛpaw no. But ɛfiri hɔnom no de rekɔ no deɛ, na me mennya saa pɛ no bio. Na ayi deɛ Adam kɔteeɛ no a woteaa no no, ɛno no ɔse ɔde maa hwan na ɛtɔnyɛ? Deɛn? Deɛ pɛn no a woka sɛ Adam kɔteeɛ a woteaa no no, ɛno ɔde maa hwan na ɛtɔnyɛ? Ɛno no ɛno no ɔmo anfa ama ɛno ɔmo anfa ama fie. Ɔmo de kɔmaa different person. Maame bi nso tɔn bi sɛ kurom ɔmo ntɔn pɛn no dɔɔso. Ɔde kɔmaa different person. The different person no a me yere nkohuu sɛ so ɛɛ saa maame no ɔrebisa no ana ɔkyerɛ sɛ wei na ɛde brɛɛ no nti nka no koraa nka de ntɔkwa ɛba ana meyɛ Nka sɛ de ɔtwa so. ntɔkwa ɛba sɛ ɛɛ maame no agye pɛn no afiri ɛɛ Adam hɔ a wɔretɔn. Ah sɛ ɔhu sɛ me me yere no bi wɔ hɔ nom a no bu a ɔbɛgye sika no bi ato aseɛ na wakyerɛ sɛ kɔkɔ te na akɔte a na wadɛn na wate sika no afiri mu. Nti ɔma Adam kɔte. Wo yere no ma Adam kɔte pɛɛ. Ahaa, saa tam na ɔbaa no deɛ na me deɛ na menim sɛ mmoa a na mede mehu no sɛ na ɛno koraa ka ho pɛsɛ koraa na mehu sɛ akwadaa no yɛ dɛ ɛyɛ boafoɔ no sɛ pɛɛ deɛ na ɔde no kɔtetɛ. Ɛyɛ wɔn ara ne pɛɛ anaasɛ nkurɔfoɔ pɛɛ na wɔn kɔ wia? Oh, dabi, ɛno na meka no sɛ me me yere no kɔgye bi a, ɔgye obi sika a, ɔgye obi sika a, na wasɔ sɛ bi a kɔkɔte na ade bɛhyia no ayɛ dɛ na wakan na wate ɔno ne balance afiri na ɔwɔ kakra ɔsɛ ɔbalance ka ho. Apart from pɛ a ebia wɔn ankasa kɔgye wɔ afuo wura no hɔ a wɔma Adam kɔ kɔteɛ no, na Adam san te pɛ foforɔ bi de brɛ wo yere. Oh, ɛno deɛ sama Adams later no koraa na me wei ti nsɛm bebree kura bɛbɛɛ ba na afei de ɔno akora di n'ano mu ka nsɛm bebree no. Mɛka sɛ pɛɛ yɛ adeɛ a na ɔno sɛ ɛna wɔn boys no bi koraa na na tete no kuro wie mu dadadada koraa before ansa na ɔde n'ani bɛkyerɛ ne fie hɔ no. Ɛna kyerɛ sɛ na yɛ adeɛ a na sɛ wɔyɛ dɛn wɔyɛ. Ɛno koraa maa n'ani ayɛ dɛ ɛbɛkaa kuro no mu. Nti ɛno deɛ ɔdi kan koraa kɔtenaa kuro no baabi akyɛe koraa ansa na later ɔhu saa na ɔfa ase de n'ani akyerɛ nso fie hɔ no. Mete aseɛ. Nsɛnsɛm yi baeɛ a, ɛɛm, Adam abɔ ne din wɔ mu sɛ ɔno abɔ yere ma yɛkɔwia pɛɛ de brɛ no ne adeade. Woakye wo yere asi hɔ abisa no sɛ, Deɛ akodaa yi reka yi, nokorɛ? Ɛno no, mmerɛ a berɛ a mmerɛ a saa problems yi fie baeɛ no, a na ɔka na ɔka no, a maamefoɔ no nyinaa de bɛgyinaa so no, ɔmaame frɛɛ ne yere ne n'abusuafoɔ ɛka kyerɛ no sɛ sei na akwadaa no yɛ den ɛreka, nti nkyerɛmu sei na ɛwɔ mu. Ana ɔsɔn deɛ ɔwɔ hɔnom a na ɔyɛ no, but nyɛ ɔna ɛma no saa kwan no ma no yɛ dɛn ɛma no kɔte. Na wɔnim sɛ Adam adua pɛɛ, Adam yam pɛɛfuo. Ah, na ɔbisa, adɛn nti na wommisa no sɛ wɔnyaa no fa he, anaa hwan na ɛde brɛɛ no? Na ɔde baa na watɔ no deɛ, seesei nsɛm a ɔmaame no de abɛgyina soɔ no se ɔno de akwadaa no abɛto hɔ sɛ ɔna ade no akɔfo pɛɛ ama wɔfiri soro abɛhwe hɔ nom, enti ka biara ba biara no, wɔmfa no. Na saa tam nso nso wɔ ha nom. Enti tam bɛn na ade no kɔdii saa dwuma no anaasɛ ɔne ne ayi? Nti ɔnam ɔma ani bere yie. Ɔnam ani bere yie paa because of sɛ sɛdeɛ ne nsɛm no a na ɛbɔ ba no. Nti ɛna meyɛɛ sɛ kapaa no twa no ɛɛ so twa nyinaa kɔyɛ sɛ ɛyareɛ ne ɛka na aba. Enti ka yɛhwɛ na nka yɛ dɛn yɛsi saa deɛ no nyinaa no. Ɛne sɛ sɛbe ɔmaame mo nso so ɔmo nte aseɛ afei ɔno anim no nso suban ano ne dwuma no wɔ mu no nso no sɛbe ɔno nso sɛ ansa ama no ɔkwan a even ɔno amu gyina ɔkwan sɛ ɔbɛka nokorɛ a ɔno ara baeɛ baabi a na ɔwɔ ne baabi a mekɔduruiɛ no ɔno ara kora ɔbɛtumi abie n'ano aka because of sɛ sɛbe me medwene sɛ ka me a ka mɛyɛ dɛn na me na ɛtoo me a. Sɛ ɛhɔ no deɛ wobɛhunu sɛ ɛɛm wo yere na ɛtwerɛ bi agya wɔkɔte baa no wagyeɛ nti anyɛ biaa no kakra bɛka mo nti ɛwɔ sɛ mohwɛ no meboa. Ɛɛ sɛ no deɛ maame sɛ sɛbe wabɔ me yere edin nwoma na anyɛ anyɛ nso mehu no so ɔsan baa fie hɔ ana sɛbe wɔyɛ nipa even ɛwom sɛ adwene sakyera wɔ hɔ mfomsoɔ deɛ obiara tumi yɛ deɛ nanso sɛ bɛntumi nkɔ nkɔba yɛ sɛ bɛpɔ problem sɛ ɛkɔ ɛbɛyɛ nyinaa nso wɔsɛ sua na ɔha wei nyinaa sɛ atoro no baabi a na ɔsaa da no maa me sɛbe saa tam no na nka menya meyɛ ho video a na ebi a wohwɛ ebi a nka obiara bɛhu sɛ sɛbe saa tam koraa me so kyerɛ dɔ paa hu sɛ nnipa yɛ nipa. Na sɛ ɔkɔ kɔfa pɛɛ ne saa no, ɔkɔwia na sɛ ɔde brɛ wo yere a, ɛno no ɔma no sika a, ɔtɔ firi ne hɔ. Ɛno de ɔmmɔtɔ a ɔbɛtɔn ma no, but ɛna mekyerɛ sɛ ɔnam nnwom mu nkyerɛkyerɛmu a na ɛwɔ mu. Ɔtoo sɛ saa wei no nyinaa baeɛ ansa na mehunu sɛ na ɔkɔwia pɛɛ na ɛde bɛ because menni time a mede tena fie. Me nso nka wɔ seconds once koraa wɔ fie koraa na mmoa. Nti nsɛm wei sɛ na ɛbɛɛ ba nka me bisa sɛ sɛ adɛn nti na hena na ɔte na biribi koraa sɛ nkɔ so ɛba. Ɔma ma so koraa nte. Na ahyɛ ɛhyɛ aseɛ no na wo se ɛnyɛ wo koraa na ebia wokɔfaa no sɛ wɔmmra mma mmɛtena hɔ na wohunu sɛ wɔne wo mma no na ɛdeda ne ade. Ɛm sɛ woyɛ panin na wowɔ mma yi na obi ba aba abɛfra wo mma mu, wo wobisa akwadaa no sɛ ɛhene na wofire, ɛdeɛn na asi a woabɔ ko aba abɛtena ha sei no, wobisabisaa no? Mm, maame, ɛno no, ɛno me nkasa yi mu first one no, meka meka hyɛ mu sɛ mmerɛ ɔbaa no mehuu sɛ ɔne wɔfa asefoɔ nti mebisaa sɛ ɔfiri he, ɔsɛ sɛ ɔhene nkwanta ɛɛ yɛka ne sɛ ɛɛ Odumase Agyalago akura bi wɔ hɔ, ɛhɔnom na ɔfiri. Nti mebisaa no sɛ ɛɛ ɔmaame ɛfiri a ɔbisaa na ɔme ne ɔpapa no yɛ tight paa, ɔpapa no na yɛne no yɛ tight because of sɛ na ɔdii kan baa no no koraa no, wɔn sɛ dɛm nipa biara. Nti na ɔsɛ ɔpɛ adwuma no biribi akɔ ɛtumi bɛsi ne so na ebi wɔ ɛtumi de ne kɔkɔ baabi baabi adwuma bi baako ɛtumi wɔ papa no yɛ. Ɛyɛ na ɔpapa no yɛ tae saa nti berɛ ɔkaa saa no na me nhyɛ da ni haw bebree. But last minute no a wesie no baeɛ no papa no yɛ n'adwene sɛ last ɔnim ho hwee sɛ ne ba no deɛ ɔnyɛ papa nsɛm bebree nti ɔmfa ne ho nti. Ɔn sɛ honourable ɛm ɛwɔ mu sɛ wo ne ɔpapa no yɛ fine nti no wo ne no yɛ fine yi wotumi bisaa ɔpapa no sɛ ebia wobɛfrɛ no wɔ phone so anaasɛ wobɛkɔ ne hɔ na waka akyerɛ no sɛ ne ba no adwane aba wo fie ɔne wo mma no na ɛda ɔno na apam no anaa wotu saa anamɔn no? Ɛno deɛ madam saa anamɔn no deɛ me mantu saa anamɔn no. Nti wɔtena wo hɔ ɛyi abosome sɛn ansa na ne yadeɛ yi ɛne adeɛ reba? Pastor sɛ. Nti ɔtena wo fie hɔ abosome sɛn? Oh, me me fie hɔ no mo de ɛfa nso obi twa bɛɛ, ɛfa nso obi twa bɛɛ six months. Okay, six months. Nti wɔn abo yɛn hwɛ o, six months yi a wɔbɛtwa wɔ hɔ na ɔne wo mma yi ɛda dan baako a ɛɛ ɛnyɛ wɔ papa na ɛsomaa no wɔ hɔ na wɔn nso ayɛ nhwɛ ha ɛhwɛ ne ɛna wɔda yɛ na wɔansɔre a nka abɛnya akokoduro akɔ ɔpapa hɔ akɔka kyerɛ sɛ Ne ba no na ɔte wo fie hɔ na wawu nti ɔmmɛfa funu no. Hello madam, ana me kyerɛ sɛ mesi me ayi manko papa no me hyiaa no manko no wɔ fie but me hyiaa no ana me hyɛ no ɔkyerɛ me sɛ ne ba no deɛ ɔyɛ akwadaa bɔne nti ɔno koraa deɛ ɔmfa ne ho. Nti ɔyɛ akwadaa bɔne ɛsɛ na ɛwɔ sɛ bɛmɛ na ɛwɔ sɛ nka wosum nɛte kɔma no korɔ papa no ankasa mpo atumi aka akyerɛ sɛ ne ba no yɛ akwadaa bɔne. Akwadaa bɔne oo, enti honourable sɛ nka ɔkɔ kɔfa asɛm bi bɛhyɛɛ wo a, ɛne nnɛ yi, ɛne sɛ wogyina fidie yi soɔ yi a wɔrebɔ ɔyere korɔn korɔnfoɔ no, wɔse ɔyɛ akwadaa bɔne, nti wobaeɛ no, ɔno papa no a ɔwoo ne ba no nso ɔyɛ akwadaa bɔne, wɔntumi ntena a, wɔwɔ woɔ na ɛbɛtumi ne akwadaa bɔne no atena? Oh maame ɛno deɛ deɛ woka no wom but ɛyɛ a na ɛtɔ da nso a nnipa gya wodwene papa a na wadwene bɔne. Ɛwom sɛ ɔsɛ akwadaa no ɔnyɛ deɛ nanso ebia na anka sɛbe ebia ɛnyɛ Nyame adom na ebia afɔre anka atumi abɛfa me hɔ na nnoɔma bi asesa. Nti na mekyerɛɛ sɛ me fightii biara yɛ sɛ nka meyɛ ne meyɛ ne yie but yafunu bɔne nnim sɛ masa na kyerɛ sɛ still na akwadaa no amma ne ho kwan. Wonim mfeɛ Nti dodoɔ meka papa de atreni no? Ɛ, wɔno na woo no o. Fie dodoɔ a wɔde atreni akwadaa no a abɛpem saa berɛ no ɔpapa wakɔ wia adeɛ no ɔpapa pɛ no atea no na ɔdwane baa wɔ hɔ no. Papa no na atete akwadaa no ara, enti wɔnnɔ ne ba. Ɛno nti na ebia wɔntumi antete no akwadaa no afiri fie. Adɛn na wɔmfa wo wo baeɛ koraa no, na ɛwɔ sɛ wofa akwadaa no sɔ ne nsa na wode no kɔ ne papa no fie hɔ, na mokɔtwi akwadaa no na motu no foɔ dane no de ma no papa. Ɛnyɛ wo na wobɛtena ase na wobɛtete no. I hope sɛ sɛ obi de saa adeɛ wei koraa di wo a, nka ɛbɛyɛ, nka wo ankasa nka abɛdi yaw. Wɔtea ne ba na wadwaneɛ ɛna wo wagye no. Ɛnka wɔ sɛ ɔfa akora no a ne no kɔɔ papa fie na deɛ wayɛ bia no as honourable wo gyina akora no anan mu na nka mo pa papa no kyɛw na wasan gye ne ba. Me koraa later nka ɔsan kɔfaa another ba ne nua baako bio nka meka ne sɛ no wo papa koraa bɛ confirm ama me clean sɛ Adams ɛyɛ akwadaa bɔne ɔmfa ne ho nti ɛhɔ koraa nka ne sɛ ɔno nso yɛ dɛ ɛ ɔmfiri fie a ɔmfiri ɔnkɔ nti ɔno koraa yɛ wɔanni two days koraa ɔno hɔ ano ɔno deɛ ɔno nso kɔɔe. Me me gye di yie sɛ ebia na ɛɛm honourable kafra but ebia na wo nim ɛkɔ mfasoɔ a ɔmo nya ɛde firi akwadaa no ho nti sɛ wɔkɔ kɔ wia pɛɛ ne saa no bebree saa na ɔde ba no a wɔ yere koraa bɛma no sika fofoofo mo bɛtɔ anya mfasoɔ so wahu bebree nti na na kyɛ sɛ mo nya mfasoɔ wɔ ne so mo yi so no Nti no na Oh, ɛnhyɛ dabi. da haw saa. Madam, sɛ ka, madam, sɛ ka saa mfasoɔ no ho a, ɛka saa mfasoɔ no nko ara bi a ka menya firi saa akwadaa no ho nko ara, nka sɛbe, baabi a maduru no nyɛ yie saa nso, nka sɛbe nnya me. Ɛna sɛbe, saa nka obi kaa no, me tema ɛne sɛbe mmɔborɔ, ɛna kuro no ankasa a mewɔ mu no koraa no, sɛ ɔfa ne a, ɔka obiara bɛka deɛ meyɛ ɛteɛ ɛwɔ kuro no mu akyerɛ. Because of sɛ meyɛ wɔn adwene sɛ, mehu ne sɛ me nko ara meyɛ mo mma na ɛbɛtumi ahwɛ me. Saa na me me su ne me me ban kyerɛ me. Nyɛ mfasoɔ bi a menya no obi so bu nti na mesɛ ma me sosɔ adeɛ bi sesei na nko ayi me meyɛ adeɛ a afɔre nkyirimma nyinaa bɛnya mfasoɔ. Sɛ kaa saa nneɛma no nko a nka menyɛ bi da kɔpem sɛ mede bɛko me fam. Honourable wei deɛ medase ba wofa asɛm ade folder a eh, wofa adeɛ ade folder a wonya asɛm ade folder ebi na ato wo ne wo yere no. Sesei woagye atom sɛ tɔ da bi a akwadaa yi koraa tumi kɔtete pɛɛ no bi na wɔde abrɛ wo yere no, na kyerɛ sɛ wo yere koraa nso nim sɛ akwadaa yi wɔ ɔnni pɛfuo, enti ɛnyɛ dɛn a wɔkɔwia wɔ nkurɔfoɔ fuo mu na ɛde brɛ no, but ɛsiane sɛ wɔtɔ no fofoofo nti na ɔno nso ɔyɛ nhwɛha. Enti yɛka korɔmfoɔ a, sɛbe yɛsɔn sɛbe yɛnyɛ ade, fa kyɛ me, wo yere nso wɔ korɔmfo. Obi a ɔtɔ akorɔnodeɛ wɔ korɔmfo. Enti wo yere nso yɛ bi. Na me bɛ no a medi medi nkan buiɛ no, nie, seesei wɔ maame ne wɔ papa so wɔn bɛgye akwadaa yi a, agye sɛ moahwɛ no ama ne ho atɔ no because mo fie hɔ na ɔde yadeɛ no de firi baeɛ. Wɔfiri wɔn mo fie hɔ aba hɔ no, na wɔnyare. Sɛ wɔ yere maa no kɔforo pɛn no ɔtetɔeɛ. Sɛ pɛn no a wɔ yere ma no kɔ wiawia no na yɛabɔ no dua na sesei deɛ anya no no no, sesei yɛba a, yɛde akwadaa no reba mo fie hɔ. Mobɛhwɛ no ama ne ho atɔ no ansa na yɛde no akɔ ɔmaame ne ɔpapa fie. Hello. Ya honorable me gyina so. Ah madam, deɛ woka no deɛ ɛɛ eh, mmerɛ mu no ɛwom nanso no sɛbe ebinom mmɔɔ so saa because deɛ nti a meka saa no sɛ sɛbe ɛɛ eh, obiara ne hɔnom a sɛ wɔkyiri obi afoa sɛ mpae dɛn ɛkɔ do mpakyɛ wotie me. Metie paa. Ahaa, na deɛ ɔwɔ mu nyinaa ne sɛ, ɛsɛ me meyere me dwuma a ɔdie no no, but ɛno nkyerɛ sɛ ɔtɔ saa akɔnnɔdeɛ no a masi me n'anim. Mese ɔtɔ obi, ɔtua ka. Na koraa no deɛ, pɛ a na ɔyɛ dɛn, ɔkɔ kɔte ne nyinaa so no, sɛ ɛbɛnyɛ sɛ ɔkɔ kɔte de ma no freely, sɛ ebi ɔkɔwia na ɛde brɛ no. Obi wɔ hɔ ɔtua ka Ɛna na mebisa wakɔte. sɛ, Honourable yi, wo yere, wɔnim sɛ akodaa yi wɔwɔ pɛɛfuo? Wo yere yi, wɔnim sɛ Adam wɔ pɛɛfuo, wadua pɛɛ, yɛ a wɔtumi kɔte pɛɛ, ɛyi, abobo yɛ ama na ɔde abrɛ no. Akora yi, wɔwɔ pɛɛfuo. Wɔnni pɛɛfuo, nti sɛ wɔkɔfa pɛ abobo yɛ ama, ɛna korɔnodeɛ biara nso yɛtɔn no fofoofo. Enti abobo yɛ ama no, sɛ ebia nka ayere bɛtɔ no, ɛyɛ obi a nka ɔbɛtɔ no bɛyɛ thousand a, wei nti ɔbɛtɔ no bɛyɛ 200, na kyerɛ sɛ wanya mfasoɔ. Enti ne mfasoɔ no, ebi nie. Wɔnim sɛ wɔnni pɛɛfuo na wɔkɔtɔ wɔkɔtete pɛɛ de brɛ no a, wɔtɔ no fofoofo. Enti wɔnim sɛ ɛyɛ akorɔno deɛ. Enti Honourable, yɛbɛba hɔ, na yɛba a, yɛde akwadaa no nneɛma nyinaa de reba. Wo yere, wɔnye no nhwɛ no. Deɛ wɔnyaa, mfasoɔ a ɔnyaa no pɛɛ no a ɔtɔɔ no fofoofo no nyinaa no, seesei wɔde reba abɛhwɛ no na wasan abɔ ka wɔ akyire. Yɛde no reba, monhwɛ no yadeɛ, mo hɔ na ɔbɛfa yadeɛ no firiiɛ, ne ho tɔ no yɛbɛfa no de no akɔ akɔma n'abusuafoɔ. Ɛnsere paapa, m'ani abere, ɛnsere koraa, ɛnsere na ɛkɔyɛ polisi sɛm a, ɛ ɛ mo mo ho bɛkyerɛ mo. Ɛnyɛ sɛ ani abere. Mo ho bɛkyerɛ mo. Ɛsɛ sɛ. Ɛ paapa sɛ ɔka kyerɛ no. Ɔno sɛ ɔmfa nkyɛ me, ɔmfa me bɔne nkyɛ me na mafom. Nti hwɛ n'anim ɛ, na ka biribi kyerɛ no, nyɛ sɛ, na me sɛ ɔmfa nkyɛ me, ɔmfa me bɔne nkyɛ me na mafom, na wɔn koraa na wɔayɛ obi bɔne ɛte sɛ yie, ɛna ɔkaa no sɛ yie, anka ade bɛkyɛ. Yɛhwɛ o. Yɛhwɛ wo o. Na wo ka wo wo na na woasi wo tiri ase ɛ ɛfam na wosrɛ no bɔne fakyɛ anaa wo maame a wɔte w'anim o. Wo maame te w'anim wokasa a woasi wo tiri ase nti ese hwan na akasa kyerɛ no. Mfa bɔne kyɛ me sɛ mafom fa bɔne kyɛ me nyɛ saa bio na nnome no a madome no nyinaa momfa nkyɛ me. Ɛdeɛn na wo maame ɛɛm ayɛ a wɔmfa deɛ nti ɛdeɛn na woyɛɛ no a sesei wo wosrɛ ne hɔ bɔnefakyɛ? Matwa ntorɔ ato no so. Sɛ? Sɛ ɔno na ɛkyerɛ me korɔ no bɔ. Nti ɔmfa nkyɛ me, ɛnyɛ ɔno a. Hwan? Ɔno abɔ yere no. Nti deɛ nti na woma wokaa sɛ ɔno a? 94.1 FM Ezra 94.1 94.1 94.1. Ezra 94.1. Ezra 94.1 FM. Ezra 94.1. Menka sɛ mpapa nso ne bufoɔ no ɔtwe sika wɔ yɛ so na ɔpamo pamo yɛ ma yɛdeda nwura mu ɔmbɛboa me. Ne ma ɔkɔtwaa saa ntorɔ no. Na ɔma me 5 cedi tɔ aduane di. 5 cedi na ɔde ma wotɔ aduane di nti na wotumi kɔtwa ntorɔ a ɛte sɛɛ guu maame soɔ. Na sɛ ɔma 100 million ɛna ɔkaa sɛ twe akuma fɛ si wo maame so a sɛ nka abɛtwe akuma no. 5 cedi koraa woatumi aka the whole world sɛ ɔmaame yɛ korɔmfoɔ ɔno na akyerɛ ɔkorɔ no bɔ. Na ɔma wo 100 million a ɛna ɔkaa sɛ gye akuma kɔdwidwa no a nka wonnye nkɔ. Mebisa wo. Nka wonnye nkɔ? Dabi. Yo, sesei woanu wo ho? Sɛ ɔmfa nkyɛ me na yadeɛ no mfiri hɔ no, ɔno abɔyere no, me ne no yɛ nneɛma bebree. Ɛtɔ da koraa ne kunu no kasa no, ɛtɔ da koraa me ne ne yere na ɛkɔ. Ɛtɔ da koraa me ne ne yere no na ɛkɔ. Ebi wɔ hɔ koraa na wasesa bɔtɔ agu bag no bɔ n'akyi na me ne no rekɔ. Ɛnyɛ wo maame na ɛsesa bɔtɔ no bɔ w'akyi? Daabi. Nti sese ɛdeɛ aka bi a wonka, yɛ secret bi wɔ hɔ a wonka nkyerɛ yɛn anaa? Me secret biara na me maka na me me se me me se ebia ma ma ebia deɛ meka to maame so na ɛma me nsa no ɛp ɛ ɛnkɔ ne deɛ nti na me me se. Wɔn a ɔyɛ wɔn bɔne bebrebe maame na n'ano yɛ baa hɔ no ɛsɛ ɔno nso kɔte ne pɛ maa no yɛ nea ɔbɔɔ dua wawuo no ɛ ɛfiri ɔno no hɔ ɛbɛsi dɛn no Ɔno wahu. deɛ ɔno wanka sɛ wabɔ dua o ba me asɛ me ɛ. Ezra 94.1 94.1 94.1. Ɛna ayɛ no dɛn? Ezra 94.1. Ezra 94.1 saa maame no FM. wawu no ɔno ɔne ne ba no ɔne saa ɔnabo yi no ɔmo yɛ abusua na mekɔte brɛ no. Ɛyɛ sɛ ɔno nso wowia dabi ɔno nso wanwia ne pɛɛ maame no a yɛbae wawu hyɛ fridge mu ɔmo bɛdi no naawɔtwe wanwia ne pɛɛ. Ɔno mekɔwia ba mekɔpa anatwɔ. Yo ansa wowuo maame ɛna da hɔ no ɔse fa ne bɔne kyɛ no. Kɛsɛ mente. Nti wode akyɛ no nti wokɔ obetumi ne wakɔ fie. Na waba. Safiri Kasoa Obekuma mede Mariam Mepakyɛw o program yi na me nso mepɛ sɛ meba so bi na Adam no naso yɛ den papapapa Nyankopɔn nsakyera obiara ba mma no awoɔ woanwo bi a wose o wodeɛ Nyankopɔn mpɛ w'asɛm nanso Nyankopɔn mma akwadaa no ayaresa menim sɛ Nyankopɔn bɛgyina ne so de asakyera nkwadaa a aka a wɔn nso so aso yɛ den paa. Medase paa. Wodi ne baabi akasa firi. Hello, wodi ne baabi akasa firi. Medi di ɛkyɛ firi yie. Mekasa firi adi gyama. Ɛfiri yɛ si an yɛ tie o. Ɛɛ maame no wɔmfa ne ba ne bɔ ne ba ne bɔ ne nkyɛn no na ɔde wɔnhwɛ no. Meda se. Wodi ne baabi akasa firi. Hello, wodi ne baabi akasa firi. Hello. Wodi ne baabi a wokasa firi. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Meba meba sɛ fɛn mi Kwame me kasa fi na ɔboam. Yo, Kwame na ɔboam yɛn kɔ a. Mepa kyɛw asɛm no aba no nipa no ɔnyɛ ɔnabo ɔyɛ ɛyɛ ɔyɛ community committee wɔnyɛ assembly man assembly man nankasa wɔ nti yɛ sɛ. Ah, wɔn yɛ unit committee member okay nti unit committee member ayi okay meda ase within baabi akasa firi. Hello. Within baabi akasa firi. Mɛsrɛ sɛ akwadaa no mfomsoɔ no aba nti maame no nye no nkɔ fie na wɔmfa no nkɔ dɔkta no kakra kakra nte saa nso a adom kyɛ aduane akadeɛ no ɛyɛ papapapapapa. Hello, within baabi a wokasa firi. Hello. Mepakye wo lower TV no volume no TV no. Hello. Yɛnka ne mprɛ dodoɔ sɛn. Ɛyɛ sɛ a woabrɛ na wofrɛ yɛ a wopɛ sɛ wofrɛ wobɔ sɛ yɛbɛyi wo afiri so. Yɛmpɛ ne saa moada Roma. Nti wohwɛ TV ne meka ne sɛ yɛsɛ yɛfrɛ a na TV volume no wode kasa wie akɔtɔ. Wodi ne baabi a wofrɛ. Mepakyɛ yɛ tie. Onuase na medi kan kaa no first no, ɛyɛ Adams yi, na ayɛ sɛ wagye din wɔ kurodua mu hɔ paa, wagye din. Ɛna ahyɛaseɛ no nso na bia na awofoɔ no sɛ bio, mesusu sɛ bia na ɔmo antenetene no yie. Ahyɛse no a ɔhyɛ ase no a na anka ɔmo tea no a, anka meyɛ sure sɛ bia abɔfra yi ɔbɛkɔ akɔyɛ saa atuturasɛm yi a ɔredi wɔ kurom hɔ yi. Isɛ woayɛ ama wo papa koraa ne werɛ aho ne ho. Isɛ yɛbɔ wo din wɔ kurom mu a, ee, akwadaa asomasi wei na wakɔbɔ ne din. Yɛbɔ wo din wɔ ha a, na obiara gye so wɔ akyire. Na ayɛ sɛ akwadaa no ho nsɛm atrɛnde paa. Ne ho nsɛm atrɛnde. Na abɔfra deɛ wote wiase mu ha na woayɛ abɔfra papa. Anaasɛ nipa deɛ wowɔ wiase mu ha na woayɛ nipa papa. Sɛbia yɛmbɔ wo din din bɔne, din bɔne wɔ hɔ nom sei nso ɛtete ntoma. Enti yɛmbɔ wo din din papa na wo nso nya anuonyam wɔ baabi. Nyɛ nyae sɛ kyena wei akɔyɛ sei, ɛnna wei akɔyɛ sei, na wo din ɛretrɛnde na ɛrekɔ wiase amanaman nyinaa. Daabi! Wote wiase mu a, na woatie w'awofoɔ nso asɛm kakra. Obi wɔ hɔ a n'asɛm yɛnka o, yɛmmɔ ne kyɛm so. Abɔfra bi wɔ wɔ fie a, yɛmmɔ ne kyɛm so. Wonya akɔbɔɔ ne kyɛm so a, abɔfra ketekete bohu a na ɔkɔtwe sekan koraa de asi ɛyɛ mpanimfoɔ. Ɔdɔfoɔ, wowɔ hɔ no sɛ na woatenetene wo mma no yie paa. Esiane sɛ na wiase mu ayɛ hu, ɛnyɛ obi biara na obaa bɛkɔ akɔfa n'ade a ɔde bɛkyɛ no. Obi wɔ hɔ a ɔnni abadayɛ, even koraa mpo sɛ ɔwɔ abadayɛ koraa na sɛ asɛm no ɛhye no koraa no a, deɛ ɔbɛyɛ no ɔbɛyɛ, sɛ ɔyɛ panin oo, sɛ ɔyɛ abɔfra oo, obi adeɛ deɛ ɛnkɔfa. Korɔno wɔ hɔ yi, ɛnyɛ, ɛnyɛ obiara nso na ɔbɛkɔ akɔfa n'adeɛ a ɔde bɛkyɛ woɔ. Enti mede wo bɛsi ha, ɛkyena sɛdeɛ yɛbɛsan ahyia. Na mesrɛ sɛ wobɛ like na wahyɛ na wakɔmɛnte nso de ama me. Ɛyɛ den a feedback bɛsan aba bio, mede bɛsan aba abɛsom mo. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.